Sɛ yɛbɛte aseɛ sɛ obi aka kyerɛ wo sɛ asɛm a ɔde aba yi no, mɛboa wo, mɛto ama wo ama wo wotumi aba abɛyɛ saa adwuma yi ama aboa yɛ nyinaa, sɛ ɛno no, ɛno na yɛfrɛ no borɔfo mu sɛ endorsement anaa? Ɛno ara ne endorsement, but you have the council of the founding fathers a wɔn de statement aba sɛ nothing of that sort had ever happened, and they want to educate Afriyie Akoto sɛ they cannot openly endorse anybody, not him, not anybody. Ɔmo statement ni bi. Patro, mi nyɛ hunu statement yɛn, nti ɔmo si ɔmo de ato media anaasɛ ɔmo akɔpe yɛ anaasɛ ɔmo yɛ ne sɛn? Official statement a yɛwɔ copy, signed by ɛyɛ one of the chairman for the council of the founding fathers of the New Patriotic Party, and this statement, Kofi Obiri Yeboah, and it's on the letterhead, the New Patriotic Party founding members and patrons Ashanti, and another Kofi Ntia, Kofi Ntia then Amponsa, right? And Kofi Ntia Amponsa. These two people and the sign and dated on the 7th of August 2023. 7th of August. Yeah. So this is the statement. Sɛ mihunu yi na yɛnya discuss saba mi ɛsɛ sɛ ade nsa no yɛbɛnya copy ne ahwɛ ne no di nkita ba dodoɔ naa no, sɛ ɛba ne sɛ yɛ a, wotumi sɛ obi kyinkyim obi nsa. Nokora deɛ korɔ sɛ deɛ campaign wei kɔ no a, yɛde threat ne adeade ewura campaign no mu a, asɛ yɛhwɛ put people in line no, ɛnyɛ ma nwanwa sɛ bi a obi betumi afɛkyire akɔtrɛkyerɛ obi ma ɛbɛhia sɛ ɔba bɛ pull out na adeade. But sɛ obi a endorse obi a, wɔn kɔkum obi, ɔnkɔ nkɔfo obi adeɛ wɔ aba awoto eyi na wɔhunu obi ne message na message no yɛ ma na akyerɛ nso asɛm a de bɛyɛ asɛm papa na yɛn nso bɛboa wo ama otumi aba abɛyɛ mu dwuma, abɛdi mu dwuma ama aboa yɛ party a menyɛ sɛ wayɛ bɔne a ɛwɔ sɛ obi kɔ tata no ma ne bɛyɛ retraction a yɛhunu endorsement bebrebee, obi nkɔ tata obi ayɛ wote aseɛ. Nti no yɛbɛnya abotire ne ahwɛ ne ehunu. I remember say some time ago saa na yɛn nuanom bi mu constituency executive fi Northern Region side ba bɛyɛ endorsement plane, yɛtwa picture ɛde to hɔ, yanom san kɔkɔ kɔfa picture baeɛ sɛ na nkɔkɔ akɔ endorse obi no adade. Saa nnwuma no nyinaa no, ɛno kyerɛ sɛ wɔn nyɛ confident wɔn campaign nim so ɔho wɔn nyɛ confident. Ah, mebo hwan nom na ɛkyerɛ te obi na hwan nom na ɛni confidence wɔn? Doctor, mepɛ sɛ o clarify wei ma mi. Ɛba ne se ya na ɛkyerɛ sɛ obi anya broken heart anaasɛ ayɛ obi ya, but ɛnti sɛ ɛbɛba ne saa so ɔho. Nti no yɛn bɔ Nyame mpaeɛ 26 deɛ bɛn na ne ɛtena kyerɛ akyi ya na yɛato saa aba no deɛ ɛbɛbɛm bia, Ghanafoɔ bɛhunu sɛ yes, Dr Owusu Afriyie Akoto message ɔde aba no, dodoɔ no agye no atom deɛ yɛbɛto aba ama no amena bɛ fa kanta ama NPP abusuakuo no ɛmi akɔ build to eight no easily 2024. Nti problem ni hɔ, why problem ni hɔ. Doctor, hwan ne found ɛyɛ hwan na ehunahuna obi ɛwɔ saa declaration? Ɔ ɛno no sɛ yɛaka ama President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ehu no very important sɛ otumi ba out ɛba bɛ declare sɛ ɔnsoma obi sɛ obi mbra mbɛdi president ana obi mbra mbɛnyɛ flag bearer. Yɛn mu a yɛkɔ round hoahoa yɛn ho sɛ yɛasoma yɛ sɛ yɛmbɛdi president sɛ yɛn nyinaa nim wɔn mo. Nti wɔn mo ne saa nkɔfo no mo di sɛ adwuma no ɛma ehia sɛ president ba out ɛba bɛ clean ne din sɛ ɔnsoma obi ayɛ hwɛ so na yɛ o campaign ne gya ne din ne bɔ so ɔho. Nti saa afɔ no dwuma ɔmo di yɛ nie, nti mmea nyɛ ma nwanwa sɛ ɔmo ahyɛ da ɛsan de saa nnwuma wei, but ɛnsɛ hwee. Nipa no okɔ intimidate no, wɔ intimidate no, ɔbɛto n'aba aba no so yɛ secret ballot so ɔho hɛn saa na ɛteɛ. Wow, I don't get it sɛ obi support Afriyie Akoto na obi support Dr. Bawumia na Nana aba out, "I don't support anybody." Why do you still insist, think sɛ obi hunahuna obi? Sɛ ɛyɛ party ko ɛna yɛ edwa atɔ ɛna yɛ piri dwa obi sɛ obi na asoma no sɛ ɔmbɛdi president, nti oyɛ a na yɛde ehunahuna ne adeade. Nti saa asɛm no a aba no sɛ eni hɔ a, ɛba ne sɛ na president ba bɛyi ano, ɛyɛ asɛm a ɛwɔ hɔ. So ɔho no ɛna ɛma ne hia sɛ ɔba bɛ clear air no. Nti ɛnyɛ afei nso yɛbɛpere ahwɛ sɛ ampa sɛ asɛm no yɛ ampa na ɛnyɛ ampa. Ɛyɛ asɛm a ɛwɔ hɔ. Wokɔ regions na akɔ constituencies no a, wobɛ wɔbɛka akyerɛ wo sɛ sei ne sei nti. Ɛbaa ne sɛn na yɛn mu a yɛrekɔ akɔ Sunday dodoɔ no ara bɛka sɛ wɔpɛ sɛ ade no yɛ secret ballot, wɔpɛ sɛ obiara mfa camera nkɔ nkɔtwa ne vote, wɔpɛ sɛ police koraa search obiara, yɛbɔ nipa search ansa akɔ akɔto aba. Saa nsɛmsɛm no a wɔka no a election committee agye atom a yɛba abɛyɛ no, ɛbaa ne sɛn na ɛbaeɛ? So wohu sɛ asɛm amba a, asɛm yɛka ne sɛn? Sɛ hwee nsi a, obi nkɔ nkɔfa saa asɛm no mba. So wohu? Enti mɛma ne haw. NPP delegates no yɛbɛto aba 26 August. Ɛyɛ secret ballot. Enti mɛmma obiara nsuro. Nipa a ɛdɔ wo, waba n'akoma, abɔ w'akoma sɛ woto ama no no, to ma no. Hwee nsi. Na nipa no mmra mbɛboa party no. So woahu no? Yɛntɔn party no ma obiara. Yɛmfa party nkɔ nkɔhan obiara. Wode aseɛ? Ha. Dr. Owusu Afriyie Akoto no ɛyɛ deɛ mu a, ɔba yɛ ba. Ɔbaa sɛ ɔba abɛgye party no ma party no nya ntoma pɛ fira. Ɛno na ehia yɛ sɛ yɛkyerɛ ne yɛyɛ. Nti no saa nsɛnsɛm wei deɛ mɛma ne haw koraa. Dr. Amuzu anɔpa yi maame na wase why? Meda mo ase. Nyame nhyira mo ne adwuma pa mo. Thank you very much. Yɛbɛfrɛ wo later. JB, Kofi. So your team aba out sɛ they confirm. Kofi sɛ asɛm wei wɔ ho. I'm sorry, I'm even surprised sɛ eh, ɔmo ɔmo ɛka saa asɛm wei. Kofi, founding fathers sɛ mmienu pɛ na ɛsan yɛ. Ashanti region founding so fathers. You don't expect all of them to sign. Kofi so nanka nipa baako betumi asign no wa represent all the founding fathers. It means that some of them do not decide, do not even agree with Isa statement wei. Sɛ na kɔmu nyinaa bɛ sign. But here's the case, mmienu pɛ na asign. So they cannot represent all the founding fathers. In any case, the founding fathers ɛwɔ Ashanti region, ɔmo dɔɔso kyɛn two. Ɔmo dɔɔso kyɛn two. So they ti na two pɛ na asign. Kofi, you see, ɔmo ɛyɛ open. Sɛ It is for so and clear. on behalf. No, Kofi, sɛ for and on behalf. Mmienu pɛ, Kofi, na kɔmu nyinaa sɛ na kɔmu nyinaa agye to mu paa na kɔmu nyinaa de ɔmo din bɛba na so bɛka so for all of them. But here's the case, mmienu pɛ na asign. Akoto Afriyie yɛ credible candidate. He is likely to win the presidential first slot. Nti deɛ ti na asɔ mu nhwehwɛ ne members ne saa. Adan ti na one particular candidate deɛ, obiara throw the support ɛde ama that particular candidate. Na ɛba the other candidate nso a, na mo intimidate wɔn saa. Akoto Afriyie has been tried and tested. Yɛn nyinaa yɛ nim he has been tried and tested. As sisi a Ghana fo obiara gyina tum. Delegate fo no wa convince wɔn nyinaa enough. Nti ɛnyɛ mi wɔn wasɛ these founding fathers wɔn nyinaa ata n'akyi sɛ yɛn nyinaa pɛ sɛ yɛyɛ mmienu pɛ na aba abɔnten. Kofi, wɔn pɛ sɛ wɔn nhurahura Akoto Afriyie nkɔɔfoɔ ɛno ano no simple. Wɔn pɛ sɛ wɔn nhurahura wɔn saa nhurahura no so de Kofi nyɛ adeɛ bɛfa sisi a delegate na wɔn kɔ akɔto aba no, wɔn nyinaa nim deɛ wɔn nyinaa nim baabi a wɔn to wɔn aba de akɔ a. Kofi, ɛba vice president so, wɔn kɔ nyinaa, wɔn nyinaa ni wɔn akyi. You saw some of the founding fathers following the man, the vice president. Adan ti na edu Akoto Afriyie so, former agric minister, ɔde Planting for Food and Jobs de aba n sɛ ɛna wei na wei mu abɛtwerɛ ho statement tententen. Statement no kora mo twerɛ nkɔfoɔ mmienu pɛ na asan founding fathers. Ɔmo wɔ kurom ha so ɔmo dɔɔso nkyɛn mmienu. Ɔmo nyɛ ahurahura no. Nti mo nte aseɛ. Kofi, ɔmo nyɛ ahurahura no. Akoto Afriyie team, mo nte aseɛ. Kofi, yɛ deɛ yɛ Team we are Akoto. point. Yɛ nim sɛ yɛ bɛ win abato Oh, team one time. Akoto. Kofi, Team Akoto. o ta yɛ kyi. Team Akoto. Akofo, o ta yɛ kyi. Akofo wei deɛ, me taa mo anim. Team Akoto. Kofi, yɛ deɛ yɛ But baabi ata so sɛ ɛdɛn a saa ba we first five ne de esi yɛ ka ho bi. I see. Yes, first five ne deɛ esi yɛ ka ho bi. Yɛwie first five na Kofi bɛ hu action ɛwɔ kurom ha nom se action pa na bɛ hu wɔ kurom ha. Okay. Now, Debbie, let's wait for Akoto team, that is the founding fathers of the NPP, to get back. But there's a looming danger, likely say food shortage, Asante region. Adeɛ a APA ba no ɛyɛ so and the most dangerous thing. Wonim sɛ Kɔnɔngo yɛdua akuafoɔ kookoo dodoɔ no ato agu. Wonim sɛ kyerɛ Kumawu Kumawu, yes, mi area hɔ ɛne yɛdua aburo, bɔɔdeɛ, bankye. Na wokɔ ɛyɛ Kumawu ne ne mpɔtam a, abusuafoɔ, thousands of acres of land wɔn ate asi mu a yɛtwa ne nyinaa ɛto agu. Debi video a woba abɛhwɛ, wo ho bɛdwiriw. Wei nyɛ machine o, nipa dasani na egu afuo no mɛtɛfoɔ. Ɛnɛ woba Facebook page a, one minute pɛ, wodeɛ fo ani bɛhwɛ adeɛ na san kɔ na adeɛ no a asi wɔ Kumawu hɔ no ehu, ɛyɛ too dangerous. Na one of the farmers a kyɛ sɛ ɛna no pɛtɛfo ɛni. Debi bɔdeɛ a anyini Ebi koraa abere, ebi kyɛ sɛ yɛhu ne nyinaa. Oh! Bankye, ɛyi, ɛɛ, kasa, ɛyi, ɛɛ, ɛɛ, maize. Eburo ne nasefo. Sɛdeɛ ɔbɛfo Suleiman maame ma wakye anɔpɛ yi. Good morning. Akoma FM ɛda ase na mo ho te sɛn? Pàtó mo ho yɛ na mo nso ɛ. Adom ɛdeɛ na asi a yɛte asi mo afuom yɛtwa nneɛma nyinaa gu saa. Hmm, ɛyɛ biribi a ɛyɛ yɛn akuafoɔ yi a yɛwɔ wuram hɔ a yɛyɛ adwuma yi. Ebire bi wɔn de kan baeɛ sɛ wɔn ba bɛdua nnuaba na wɔn de machine ba bɛyɛ adwuma. Wo a ɛɛ ɛbɛka wo baabi a machine bɛtumi adua a ɛbɛka wo no wonni a w'ano yi biara wɔ hɔ na wɔn atɔ asase no. Na wo a ɔhɔnom no yɛ aboa a wɔantumi anwie no na kyerɛ sɛ woafa wo tiri adidi mu. Ɛna ɛfi aseɛ maa wɔn na wɔn wɔn hyɛ aseɛ na wɔn yɛ adwuma. Mehu sɛ mmafoɔ wɔn dwi mfuo mmiɛnsa gui. Mantumi mantumi anyɛ ho hwee bi ti sɛ wɔn sɛ wɔn atɔ asase no. A wɔn so wɔn atɔ asase no. Wɔn atɔ asase no a wɔn de bɛdua wɔn nnuaba. Ne sɛ mebɔ de fuo mmiɛnsa wɔn dwi ne nyinaa gui. Na mepatwɛ o asase no wo nya firi hwan hɔ? Mepatwɛ asase no na ɛyɛ AG AG fo asase wɔn fa yɛ adwuma a yɛyɛ adwuma wɔ hɔ no ma wɔn tua yɛ ka. Na AG eh, company no ɛm sɛ asa ɛyi wɔn company no ɛsɛ egui. Ɛna wɔn manager no a na ɔ ɔ ɔ ɔda ano no ɔka kyerɛɛ sɛ ɛneɛ yɛnyɛ so adwuma na yɛnnua nnuaba no kakrakra. Enti wodɔ w'afuo no a na wadua nnuaba no afa mu. So ahu? Na kyerɛ sɛ nnuaba no bɛtu a na wasan atumi kɔ w'anim na wosan akɔyɛ w'adwuma. Nti saa na na ɛyɛ no kakrakra na saa nkurɔfoɔ no baeɛ sɛ wɔatɔ asase no. Na wɔde bɛdua wɔn nnuaba. Ei, nti bɔdeɛ na egu ɔsaa no? Jesus Christ. Nti wɔn de bɛdua wɔn nnuaba na wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn de machine ba bɛdwi yɛn yɛn nneɛma yɛn mfudeɛ no agu. Na wo a wɔn a wɔduru hɔ nom a ɛyɛ aboa wɔn antuma ngyi no na kyerɛ sɛ. So company na wɔn sɛ wɔn atɔ no ɛyɛ company bɛn? Ɛyɛ Maro Maro foɔ no. Okay. Ayi nti ɛɛ yɛ wɔ hɔ nom a nti nansa nyinaa mu. Ɛno no ɔmo ɔmo ba koraa mpo deɛ ɔmo ansa ambɔ yɛn nkaeɛ biara sɛ ebi a ɛɛ yɛ saase no a ɛkaeɛ no a na yɛ sɛ yɛ aboɔ no yɛsan pɛ nti yɛde ba bɛyɛ adwuma ɛno wɔn antumi anka saa asɛm no ankyerɛ yɛn. Yɛbɛhu ara sɛ wɔn nya bɛsi wɔ mu a na wɔn afuo afuo wura na wɔn apam akɔ sɛ kɔ fie. Wokɔɔ yɛ adeɛ bɛkyɛ wɔbɛba na wo nneɛma nyinaa wɔn atwa ne nyinaa gu. Wɔdeɛ nso wɔn twa nea anyini no nso so wɔn ngya no hɔ na wɔn asan afa de akɔto wɔn kaa mu wɔn de kɔ. Woba a, wɔtwa bɔɔdeɛ no ara na deɛ anyini wɔ mu anka woba bɛsesa ama kɔ ama wo ne wo yere ne wo mma akɔdie no, wɔn asan sesa no nyinaa de atutu kaa no mu de kɔ. Sɛ aburo na watwa aboa ano a, na wɔn de wɔn atwa gya atum na wɔn ase no. Ɛnti saa na wɔn yɛ wɔn de yɛ wɔ ha nsɛn. So obi koraa ɛyi me me nua baako ne ba ɛno koraa mpo koraa wɔn akwadaa a wɔnya 18 years mo atema kyini de handcuff ato ne nsa abo no a yɛde no kɔ doctor so ahu ɛn nti saa na ɛteɛ sɛ wɔn sɛ mo ate sɛ ɛɛ sɛ wɔn atwa nneɛma agu a wɔn da so koraa wɔn twa ne ka ne kɛsɛ ne koraa nnura koraa mpo wɔn sa akotwa bi. Ei. Ae na saa na ɛteɛ. Ɛkyɛ sɛ twa na wɔn twa na apolisifoɔ. Twa na wɔn twa wɔn kɔ wɔn lodu kaa ma. na wɔn wɔn akɔ wɔn kɔ kurom asi obi afuom wɔn tumi twa bɛsa afuo bɛsa nnan da korɔ so ahu nti ɛyɛ nokorɛ mo te ya ne ne nokorɛ saa na wɔn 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 twa nneɛma no egu saa. Mo report ma police mo nfa ma obiara. O mepa kyɛw ɛyɛ report ama police police foɔ ayɛ aware forestry foɔ ayɛ aware even ahemfofoɔ no koraa yɛde akɔto wɔn anim DCE yɛabɔ no amaneɛ. a wɔn da so a wɔn di ho dwuma mm, na saa na ɛteɛ. a mese wɔn se asase no hwan na ɛtɔn ma wɔn wɔn atumi asɛe nneɛma saa. Mm, ɛno koraa mpo deɛ ɛnna ɛno ɛno deɛ mentumi nkyerɛ asase no deɛ ɔtɔn maa wɔn paa deɛ mentumi nkyerɛ nipa a ɔtɔn asase no maa wɔn a wɔyɛ saa no. Mm. Ei. Mm. Na na nti sisi abɔdeɛ no ebi adi sɛn ebi anyina du sɛn. Oh bɔdeɛ no deɛ sɛ ɔn sɛ ɛhɔ ɛyɛ afuo obi wɔ hɔ a na ne bɔdeɛ nsiwa ebi wɔ hɔ afei kora na ahane a ɔnya mfa biribi amfirim kaa ɔbɔɔ yɛ firi ɛtetee bɔdeɛ no ara ma no bɛnyini ebi wɔ hɔ afei na ɛhane wɔnya ntwaa mu baako kora mpo a ɔde bɛte ne ka a ɔde yɛ afuo no ɔwɔ abɛtwa no nyinaa gu. Obi wɔ ebi wɔ hɔ nso a ebi a watwa so bɛyɛ baako a nka wɔsan prepare sɛ nka ɛbɛyɛ ayi kama na wasan atumi atwa atete ne nnuro ka so. Ɛno nyinaa wɔatwa. Ɔn. Nketewa no a afei a yɛadua no foforɔ no deɛ, ɛno deɛ wɔagya no hɔ sɛ wɔbɛba bɛbɔ no weedicide aku ɛno no, ɛno deɛ sɛ ɛno deɛ wɔn ntwa. Nyɛ saa na wɔtwa ara kɔduru nea ɛyɛ nketewa a wɔbɛtumi abɔ no aduru a na wɔagyae. Mekasa yi, ɛnyɛ ɛno nko. Nkateɛ, ɛbɛdi ɛberɛ sɛn wɔ asase so? Ɔ, ɔ, ɔba wɔbɛto nkatefuo no na wɔabɔ no kɔn, ɔ, weedicide aku no. Gyeene na wɔadua a na wɔabɔ no aduru aku no. Amako na wɔadua a na wɔabɔ no aduru aku no. Kyerɛ sɛ, yɛnhunu ne sei nea ɛyɛ. So ahu? Na wɔn sɛ wɔn de ba abɛdua dɛn? Wɔn sɛ wɔn de ba abɛdua nnuaba. Mmire no mu ne mahogany no mu ɛna wɔn de ba abɛdua. Sɛ Ghana ha sɛ ɛwɔ mmire yɛn we, mahogany yɛn we. Ɛna nkyiriman nso so asase no a wɔbɔ adeɛ bɔ ɛbɔ to hɔ yi a ɛda hɔ yi a yɛn nyinaa yɛbɛto yɛ yi. Wɔn mbɔ obi nka ho. Ana Ghana ha sei nso deɛ nipa dodoɔ a na ɛwɔ ha sei no sebi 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 yɛda so wu bi ka ho nti sei saa nkwadaa yi a yɛwu wɔn ka ho yi ɛdeɛn paa na yɛmmra mmɛdi ɛdeɛn na yɛmmra mmɛdi ɛsɛ yi wo so wo kan Ghana nnipa a na wɔn wɔ ha sɛ ɛnna ɔkan a ɛboro so ɛna asase nso so a mobɔto wɔ yi ebi mmɛka ho ɛna asase na mo san de dua nnuaba yi te sɛ ɛdeɛn paa na Ghana yɛmmɛdi anaasɛ ɛnna me nkonkodi paa ɛntwi tuo Ɛmfa nkɔ gyina kwan mu sɛ me wurɔbo. As a Ghana ni me me gyina hɔ yi business last ɛyɛ kua adwuma. Business last ɛyɛ kua. Sɛ sɛ school ni kura mpo. Wayɛ bɔ ne wɔ school mu na ɛbɛtwe wɔ aso na adɔ na ɔmo kɔtɔ ama ɛkɔte ama ɔsɛ dɔ na ɔmo de atwe wɔ aso. Na ma brɛ me ho ayɛ adwuma a ɛnte sɛ abɔ kaa tɔ weedicide ɛde ayɛ adwuma adwuma no kura mpo mmae. Sɛ sɛ wabɛtwa aguo yi ɔma me kaa yɛ me ka. Ebi wɔ hɔ a aban bosea ma kɔkɔbɔ. Mede yɛ adwuma na agya ma ma matena ase aban sika akɔma no. Na kakra no a ɛbɛka no mede ahwɛ me yere ne me mma. Me mma kɔ sukuu. Menni biribi a me me adwuma bi a ɛwɔ hɔ a mɛtumi ayɛ de ahwɛ nkwadaa yi. Nea mahu sɛ ɛno deɛ me mebere me wedeɛ ani a mɛtumi ayɛ na agya metumi atumi de ahwɛ me nkwadaa na daakye biara no wɔn nso ya ana o daakye biara wɔn nso wɔn abɛhwɛ me no ɛna wɔn akɔsɛe no no. So ahu. Ɛyɛ ne kamafoɔ bi a wokɔ ha a ɛsi yei wokɔ ha a ɛsi yei sɛ egyina hɔ yi yɛaka mfinimfini o. Nti sɛ wokɔ wobɔ wobɔɔdeɛ ɛna deɛ ne dɛn na ɔma sɛɛ no. Yɛ bɔdifoɔ bɔdifoɔ na ɔma sɛɛ no. Bɔdifoɔ no. How many how many poles sɛ anaasɛ acre dodoɔ sɛn. Ah, me me deɛ me bɔdifoɔ deɛ 15 acres na ɔma twa. Hey! 15 ah, acres. 15 acres na wɔn atwa obi deɛ wɔn atwa bɛyɛ sɛ 50 something acres agu nipa baako. Jesus Christ. Ne na mo ka kyerɛ wɔ wɔn angya no bɔdeɛ bɛyɛ sɛ bɔde dua baako kura mpo sɛ bɔde dua wei deɛ yɛgya si hɔ eyi na atwa na wɔn atɔ over 2000 acre of land ɛwɔ hɔ anaa. Asase na ɛda hɔ no nyinaa wɔn wɔn sɛ wɔn de ne nyinaa ma wɔn. Asase no a ɛda hɔ nyinaa, wɔn nso wɔde ne nyinaa ma wɔn. Meyɛ deɛ yɛhu baabi a aka wɔn sɛ ɛne deɛ ɛnyɛ wɔn dea. So ɔte aseɛ. Wo wo deɛ yɛ 15 acres, obi deɛ yɛ 20, ebi deɛ yɛ 50 ah, acre. Me me nka ndaadaa agya. Obi deɛ obi tuma obi obi tuma akɔgye aban busi adɔ bɛyɛ 50 acres wɔn asɛe no. Hey. Me na meka kyerɛ wɔ. Me saa na ɛteɛ. Ah. a wɔn de ba abɛdua nnua na sɛ nnua no kwan kɔn bɛtumi de ama mo ankasa koraa mo adua. aa mi mi sɛ mi mi a mi kɛse yi mi mi nnua ma dua no wɔ fɔrɛ soɔ sɛ yɛsɛ yɛ ka nnua ma dua no fɔrɛ soɔ a ɛnɛ nnua no bi kura mpo koraa nyini ebetumi aduru seven acres a yɛ mo sɛ mo ba sisi ase yɛn kɔ na mo ndi m'akyi ne yɛn kɔ mi nkɔkɔ kyerɛ mo nnua no a a mi mɛtumi adi mo akyi akɔ kyerɛ mo sɛ nnua no ni. Forest ni bi a waka se meboa na wɔne na wɔn na adua nnua no ɔnda ne ho adi na mehu a ɛyɛ nti nti mea na mebo madua sama wei no ama saa phone aba. Ɛnyɛ forestry foɔ na ɛbɛsɛɛ no. Milo company a wɔn se Miro company limited a wɔn se wɔn na atɔ asase no ɛna wɔn abɛsɛɛ no, nyɛ forestry foɔ. Ɛnyɛ forest foɔ na ɛbɛsɛ na mmom no wɔn sɛ wildlife foɔ no wɔn ne forest foɔ no nyinaa wɔn yɛ adwuma baako. Na wildlife foɔ no wɔn no wɔn kura tuo nti wɔn na maro foɔ no akɔfa wɔn ɛsɛ wɔn mbra mbɛyɛ dɛ ɛmbɛ gaade wɔn na wɔn nsɛn nneɛma no. So nti wildlife foɔ no wɔn kura tuo wɔn ba wɔn bɛduru hɔ fam wɔn to wɔn shoot. Obi wɔ hɔ n'afuo mu kɔtoo six bullet ayi nine bullet ansa na wɔhyɛ aseɛ yɛ adwuma no. Nti sɛ waba de tuo hunahuna kuani no sɛ wɔnnwane na wonsɛe ne nneɛma. Ɛn? Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Wohwɛ atuo na wɔtoto no owuram hɔ nom koraa sɛ wo kora mpo sɛ wopere wo nkwa a wobɛdwane agya afuo no hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Gyina so ma me na me ne ɛyɛ eh, Samson Opoku wɔyɛ assembly member for Bosore. Besoro, Besoro. Bosoro, okay, Besoro. Aye. Bema, good morning. Good morning, medase ɔpɛni kɛseɛ. Kofi Asantini, anɔpa yi eh, yɛ ma wade hyɛ nyinaa yɛ akɔ. Fi sɛ nnuane a yɛhwɛ anim sɛ the next month yɛbɛ abɛdi wɔ Asante region deɛ, ne nyinaa na yɛkɔ a yɛhunu wɔ video yi so yi. Ɛdeɛ na asi a, I mean mass destruction of farmlands ɛwɔ area hɔ saa no. Yoo, wei deɛ ɔyɛ ba meda ase. Bɛdi kan akyea Ghana tiefo a etie Akoma FM anɔpa yi. Um, ɛbɛyɛ mmerɛ kakra de bidin de Honorable Samson Opoku Amankwaa. Okay. Besoro Electoral Area, Sɛkyerɛ Kumawu District Assembly. I was a former Justice and Security Chairman and the current member of the Social Service Committee. A makɔ assembly bɛyɛ mfinhyia edumienu mu ni. Madi assembly ma mfie nwɔtwe, unit committee mfie nnan. Sɛ mesese a masom kurodua yi mfinhyia edumienu. Na abakɔsɛm mu no, yɛne Ghana Forestry Commission ɛna ɛwɔ ha. Yɛsom wɔn, wɔn nso ɛsom yɛn. Ti akuafoɔ a ɛwɔ ha no ɛdɔ Forestry Commission foɔ asase no bi. Yɛnka biribiara nhyɛ mu from Efiada kɔsi Ɛnora Kukuo. Nkurɔfoɔ yi ebi de uh, game and wildlife ɛna wɔn akɔpamo akuafoɔ atoto atuo aboro bie apirapira bie ahyehye nkurɔfoɔ mfuo asa awia wɔn nkokɔ awia wɔn nkokɔ because obi wɔ ɔdɔfoɔ na na ɔkɔgya nkokɔ no agu afuo no mu okay ahyehye wɔn mpata gyeene afuo amako wɔn bɔ no spray nkate a abɔ ne abɔ no spray na bɔɔdeɛ deɛ wɔn mu atwa ne nyinaa to agu over 500 acres. Hey, over 500 acres. Over 500 acres from compartment 9 to compartment 17 a wɔn ɛyɛ kɔ. Every day they have game and wildlife workers a ɛwɔ Kumawu na aborɔfo mmienu wɔn apakepake wɔn kaa nkurɔfoɔ agu kaa mu ma a yɛ suspect sɛ wɔn yɛ prisoners wɔn amoa wɔn sɛ kae de tuo yi titim titim mmea mi de m'ani akɔhuru bi ɛna mmea nsɛm a meka yi mede me nan akɔsi asase no so akɔhwɛ ɛberɛ a mɛbɔ ɔmo amaneɛ me mmɛnda no anwummerɛ no kɔsia no anɔpa nam kɔɔ hɔ na mekɔbaeɛ no a mebɛhunu sɛdeɛ asiɛ no na ɛnyan eti mefa mmara kwan so sɛ mɛtoto me nneɛma yie na basabasa ɛnsi wɔ mpasua yi so. Nti deɛ ɛdi kan no, mekɔbɔɔ barima Safo Tiribu Akɔdua amanneɛ ɛwɔ n'ahemfie Kwasiada no ɛbɛyɛ 4 pm. Mefiri hɔ no, ɔmaa me sɛ menkɔ lines, wɔn na ɛhwɛ asase so na menkɔsa maa wɔn, makɔsa maa wɔn, menyaa ho mmuaeɛ. Mefiri hɔ na ɛyɛ sɛ ɛyɛ wɔn asɛe agyapadeɛ nti atete nkurɔfoɔ nti na wɔ sɛ mede kɔdae apolisifoɔ. Eti 5 pm no ayɛ Kwasiada no anwummerɛ no, mekɔyɛɛ police complain official ɛlɔgye a sɛsi a mekasa yi matwerɛ statement a mede ɛkɔ akɔma CID. Agya na wɔ sɛ meto me bo ase na mehwehwɛ nkurɔfoɔ a ɛkɔdii saa nyambra nsɛm no ma akuafoɔ no bɔ ahweteɛ wɔ ewura no mu. Hmm. Nti adeɛ kyee Monday no, mesan kɔ police station na ɔsɛ mekɔ Ghana Forestry Commission director anamɔ so sɛ ɔsɛ a wotu anamɔ direct sɛ mo a meka yi ade a mayɛ. Mekɔ ne director of Forestry Commission hyiae, Mr Ernest, ɛwɔ Kumawu. So lucky na Game and Wildlife Commander, park manager Alasa Fusani na ɔwɔ hɔ, ti yɛ mu invite no na aborɔfo no mmienu tim. One man deɛ na menim no, ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ this is the situation a me manfoɔ ɛdɔ forest. Nti meba, company bɛn na edi anim a wɔyɛ saa destruction no? Deɛ tea ne sɛ ɛnyɛ company biaa. Ɛmo ɛhɔ na mmaa mi hunu nipa a wɔgye mi, I'm sorry to say, ɔyɛ saa deɛ no. Hwan a? Me meba meka sɛ wɔn a bɛbɔ ɔmo amaneɛ na mekɔhwɛ yɛ no, ɛyɛ game foɔ ɛne wɔn si polisi ni wɔm. Mekɔ yɛ kuma polisifoɔ sɛ wɔn de wɔn ntu obi ankɔ baabi ankɔ yɛ operation na kɛ sɛ wasɛm asi. Eti ɛhɔ no na game officer no manager no ka sɛ ɛyɛ Maro na one Maro no deɛ wanka hwee biem nam sɛ Marofoɔ yɛ ne wɔn na ɛwɔ asase no so. Wɔn dua shea tree ɛwɔ fa a ebi wɔ kɛseɛ timate. Buroni baako ɛna ɔka sɛ ɛyɛ one Mr Ntim, Maro manager, ɛna ɛde wɔn kɔ hɔ. Ne de sɛ Marofoɔ no nso ɛwɔ Agogo. Mebakyɛw, Samson, one minute. Ntima J Opoku yɛ community relations manager for Miro Company Limited. Ma yɛ misa no. Mr Ntim, aha yɛ Akoma 87.9 FM. Medin de Aduana Kofi Asante. Good morning. Good morning, ɔman. Kofi Asante ni bibi abɔkɔ deɛ? Bɔkɔ na so. Ɛdeɛ na asi a that mass destruction, more than 500 acre of land, ɛna mo sɛ no wɔ ɛyɛ ɛ ɛ Kumawu ɛne ne mpɔtam mu? What is happening? Ɛdeɛ na asi? Yɛ mi na mi da si bebree sɛ Wotie Ghana ɛsɛ Kuma. Deɛ ɔka no, Maro Forestry ɛyɛ private company a private forestry company a mi sɛ ɛyɛ adwuma wɔ saa mpɔtam yi a wɔkeka yi. Na yɛn yɛni asase sɛ ebi a yɛde di dwuma bi sɛ ne nyinaa no yɛ aban reserve, baabi a yɛ degraded no, ɛna aban no, the Forestry Commission, na mɛka sɛ through Forestry Commission, wɔde ma yɛn na yɛn nso yɛaplant yɛn nnua. Na yɛnim sɛ akuafo no bi wɔ saa dua hɔ, but the land the Forestry Commission de ama yɛn no, ɛno ara no nso na yɛn yɛyɛ adwuma no. Eti ɛm sɛ nnansa yi mu na asɛ ade no da biara wɔka sɛ akuafo no firi hɔ a, wɔn mpɛ sɛ wɔbɛkɔ. Na sɛdeɛ so wɔagye wakɔbɔ anaasɛ wagye land watua ho ka no nso no, yɛsɛ yɛ maa kɔ ama wɔn nti ma yɛde asɛm yi ɛkɔ ɛno ka nyɛ yɛde kɔ Forestry Commission na ankasa de asɛm no ɛkɔ High Court ɛkɔgye order sɛ ɔmo mfiri hɔ sɛdeɛ yɛbɛtumi anya kwan yɛ adwuma no. Ne nyinaa no ɛmma ka sees no ehia asase no sɛ ehia, nti yɛkɔ Forestry Commission fɔ no sɛ nade na mo de ma yɛn sɛ mo nti yɛtumi yɛ so adwuma deɛ na kyerɛ sɛ bi a sɛbi asɛ asisi ɛyɛ aba mu. Nti wɔn ara na kɔ na wɔn si nipa sɛ deɛ wɔn kɔ akɔ injection because sɛ wɔn aka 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 wɔn nti, ɛna Forestry Commission fɔ no ɛyɛ dɛn ɛkɔ eject wɔn anaasɛ bɛka sɛ wɔn kɔ pam wɔn afiri hɔ ana wɔn ɛnu ban no bi a ɛwɔ yɛn area na wɔn de ama yɛn no. Tí o bisa mi sisa na ɛteɛ. Nti operation a mokɔ so a mosɛe nnuaba ne over 500 acres no, ɛyɛ Forestry Commission foɔ na ɛyɛ saa na wopɛ sɛ ɔka? The difference sɛ yes, ɛyɛ rapid response a n sɛ ɔmo wɔ Forestry Commission, ɔmo na ɛyɛ. In any case, wobɛ bisa nea ɔno ɔka sɛ baabi a wɔka ho a wɔn sɛ mo kɔ ɔka nyinaa mi nim sɛ bi ɛyɛ ankorankora asase anaasɛ sɛ anaasɛ ɔno no ɔno nso ɛyɛ permitted sɛ ɔbɛ develop any part of the reserve no nso deɛ, ɛneɛ mintumi nkyerɛ bia na okura ɔno nso ɛyɛ another developer a ɔwɔ ɛhɔ no sɛ yɛ wɔ hɔ bi. So yeah, me buy into the ownership as to ɛno wɔ hɔ, but my first concern ɛyɛ sɛ over 500 acre of land a nnuaba ɛwɔ so, ɛna yɛhwɛ no video sisi yɛn, you are destroying virtually everything on the land. Yɛsɛ mu wia bɔɔdeɛ, mu wia wɔn nkokɔ, mu bɔ spray asɛ wɔn gyeene, nkateɛ, anything you see on the line, mo anfa bi ankɔ a. Na mo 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 sɛɛ no wɔ hɔ. Ɛno na mepɛ sɛ mehu sɛ hwan na ɛ currently ɛyɛ saa forestryfoɔ anaa mairofoɔ ɛna moyɛ operation no. Deɛ yɛbɛka kyerɛ sɛ mairo ni bi ni hɔ a wasi hɔ sɛ akotwa anaasɛ nneɛma no yɛasɛ no wakɔfa bi yɛte wɔn nkokɔ ne adeade na reserve mu koraa deɛ wɔn na ɛte hɔ a wakɔyɛ akɔkɔ ama obi akɔkyɛ no. Nti deɛ me meka ne sɛ yɛn deɛ ɛyɛ forestry commission de maa yɛn no asase no maa yɛn, nti yɛhia asase no a yɛde yɛ adwuma, nti ɛyɛ forestry commission na ankasa no ɛna ɔno ara no ɛyɛ no operation, nti bɛɛ wobisa saa na meka no. Ɛde mo deɛ na mode asase no ba abɛyɛ? Yɛyɛ dua nnua. Nti nnua no a modua no, montumi mma akuafoɔ no nyɛ part of mo na momfa saa nnua yi mahogany ne saa nneɛma no ma wɔn na wɔn nnua mfa afuo no ase dan sɛ you destroy everything ansa na moaba abɛdua saa nnua no. One, obiara ncontacte yɛn sɛ ɔbɛyɛ saa intercropping no, ɛna two, mpo koraa wɔn contacte yɛn a, pɛ yɛ plan no, yɛyɛ no saa a ɛnyɛ yie because ɔbɛbɔ spray ne adeade bɛsa bɛsa akum nnua no. Wow. Gyina so ma me assembly member for ɛyɛ Bɛsɔre yɛ Bɛsoro electoral area ɛyɛ Samson. Samson. Yes, sir, officer. Me ne ntim kasa. Wɔse wɔn deɛ ɛyɛ forestry foɔ na ɛyɛ wɔn operation. Wɔn kasa wɔn boa. Me ne broni no a wabɛtɔ asase no nyinaa kɔhyia. Traditional council wɔn nim ho hwee. Na deɛ ɛteɛ ni, ɛwɔ mu a na forestryfoɔ no a engage me na yɛn nyinaa yɛayɛ community engagement, stakeholders engagement meeting. Me ne wɔn hyia first, second March 2017, 17th May 2017. One of the forest director ne yɛfrɛ no Mr. Adomako. Sɛbe director bi aba a ɔwɔ sɛ wobɛyi ho adi kyerɛ wɔn a wɔhwehwɛ mpasua so wɔ esi aban nan mu wɔ nkurɔfoɔ ediri mu. Na neɛ ɛha wo no yɛhyehyɛ yɛyɛ ho nhyehyɛeɛ ne yɛhyia na nananom tena bi afɔ yɛ wɔn asɛn no yi nananom bi dɔ deɛ ɔka bi a nyɛ nokorɛ. Mɛlɔfoɔ kaa si hɔ ɛnna koraa no a mefrɛ akuafoɔ no nyinaa firi bush ebi wɔ Bahankra ana ne kurom Agogo, Besoro, Bɔdomase, Kumawu ɛna Temate a wɔn dodɔ asase no so no wɔn bɛhyia yɛ a meyɛ registry because forest director no hyɛɛ me sɛ menkɔtwerɛ wɔnom a yɛasɛe wɔn nneɛma mmra, wɔn a yɛnya nsɛe wɔn nneɛma mmra, na nka yɛnyɛ saa deɛ no. Ɛna ɔhyɛ wɔn sɛ mo wɔn nkɔ. Afei deɛ mokɔ ɛna mekasa yi farmers yi kɔ afuom kɔ ɛkɔtwa wɔn aburo. Gamefoɔ 7, gamefoɔ 7 ɛkɔ stɔpo wɔn sɛ wɔn mo wɔn nkɔ. Sɛbi obi a okura tuo na wo a wokura sekan. Enti deɛ papa no ɔreka no, megu so a meyɛ me nhyehyɛeɛ. Malofoɔ ɛne Game and Wildlife ɛne Ghana Forestry Commission Kumawu Division wɔn mo mɛkyerɛ yɛ nea ɔreyɛ saa adeɛ no. Ɛyɛ Malofoɔ na akɔbɔ paa ɛna ɛyɛ saa adeɛ no. Papa no ma wɔn deny na Game and Wildlife manager no ne ne wɔn nyinaa mmiɛnsa ne aborɔfo no mmienu no ahyia. Aborɔfo deɛ maa musi wɔn din ɔdɛm sɛ wɔn yɛ bɛ akɔhyia wɔ ministry ayi forestry for office adwuada no ne ntentenan nti ebesi nnɛ yɛahyia sɛ mɛ mo nkɔ no ma yɛ complain ama police polisifoɔ ama mo wɔda sɛ mɛ mo nkɔ wɔn mo tu fa so kɔ ɛno a mene apolisifoɔ kɔ hɔ akɔ observe nneɛma a asɛe ɛno a na yɛfiri hɔ no yɛfiri hɔ 9 yɛbɛduru ɔmo nso kɔsi yɛkyi 11 akɔsɛe nneɛma. Papa no a ɔkasa no wɔno na aborɔfo de bɔɔ ne din me menim no da. Ɛyɛ Mr. Ntim. Wɔno ne the first person because game manager no yi ahyɛ sɛ ɛyɛ Ntim ɛna ɛma wɔn bɛyɛɛ saa. Ɛna Ntim no akɔbɔ game foɔ no paa ɛna wɔn fa nkurɔfoɔ na wɔn de polisi ataadeɛ ahyehyɛ wɔn first day. Oh, I see. Na wɔn ahyehyɛ ntaadeɛ bi. Nti wɔn a wɔn kɔ ne nyɛ real police foɔ. Wɔn nyɛ real police. No, me ba, this is a serious allegation. Mr. Ntim, mo impersonate yes. the security. Yes, sir. Post, yeah, me, I can say some now, all can. Yes. Wɔn bu sɛ mi na mi maa kwan no. Me put on record sɛ me nyɛ me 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 operations no kura me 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 nkɔ ford me nkɔ as me kan sɛ community relations no ɛyɛ wɔn a yɛ ford operation no silviculture managers ɛwɔ hɔ ne adeade eti mi mi ntumi anaa mi yɛ mi nyɛ general manager ana ma ma order sɛ yɛn nkɔnkɔ yɛ ɛyi. But being community relations manager no deɛ ɔmo bɛka sɛ bi a o ɛne biribi ani a mo ne na ɔmo bɛtumi ayɛ dɛn But akasa. but me bo for Me ba in that case asɛm no koraa na ɔka no so ɔka ɔsi ɔma yɛpɛ nya invitation a saa bere koraa no me na ɔmo twɛn me yɛkɔ committee police commander no ne wildlife ne ade ade no nti no ɔnka n'akoma nto ne yam. No, but yɛ sure sɛ yɛn invite sɛ ɔbɛba meeting. Ɔsɛ mo destroy over 500 acres of land since the last week a mo start operation wei. Since when na mo acquire saa land no? Ya ya land wei mɛtumi aka a yɛ start operations no wɔ Agogo hɔ no bɛyɛ 2012 ɛna wɔn nyinaa nso wɔ Bumfum forest reserve no nti as to say that particular year na yɛduru hɔ no a forestry commission ɛde agree ɛna metwa sɛ sɛ wɔn ba sɛ yɛn ownership ɛyi na wɔka sɛ ɔsɛ bɛbisa no yɛwɔ yɛn agreement letter with the forestry commission. A ɛwɔ hɔ a kyerɛ sɛ yɛde yɛasan a ɛhɔ ɛyɛ dea. And two, we also have a copy of court order asking them to leave the place. Nti mo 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 serve the tenant a ɛwɔ mo asase no so ɔmo ɛte so ɛne the district assembly, the police, ɛbrɛ a mo gye saa court orders yi nyinaa, mo serve all the appropriate authorities ansa na mo kɔ akɔyɛ execution. Maame papa rather deɛ mpɛ sɛ nkyɛn sɛ all those in copy no ɛwɔ ha nti na sɛ ɔno deɛ ɔbɛtumi aba meeting bi a fine yɛn nyinaa nkɔnkɔ tena ase. Mɛ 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 ntim ntim, just one minute. The district chief executive for Sekyere Kumawu ɛyɛ Samuel Adajikum. Mr Adekum, maame mo akye mo akɔ aba mmerɛ Akoma FM biribi abɔkɔ deɛ. No, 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 no. Me patro, one minute. O time so enye ye because this is a very important discussion because a very dangerous approach and we need to settle it. Just one minute. You just be on the line for me. Mr. Adajekum. Hello, Mr. Adajekum. I need to get a DC, a very quick one. We need that clarity as to exactly what is the situation. DC for Sekyere Kumawu, Samuel Adajekum. My, my, my that clarity. So, Ms. Antim, I just wanted you to just yenya clarification. Until I'm Hello. Yes, sir. Well, we may say network ne nyɛ nti nka metie deɛ wokaeɛ no a mpakyɛw. Yes, na mi bisa sɛ saa distraction a ɛkɔ so ɛwɔ hɔ, yɛne Mairo community relations officer ɛkasa, yɛne Bɛsɔre assembly member ɛkasa. DCE, we are aware sɛ yɛ sɛ ɔmanfoɔ agyapadeɛ ɛwɔ hɔ na we are aware of Mairo order a wɔde abrɛ, court order dadaada, mo hwɛ nyɛ ho adwuma nti na wɔn ate esi wɔn sɛ no. Let me ɔsɛ ɔyɛ hwan? Ɔsɛ ɔyɛ hwan? Community relations Community relations officer for Mairo. Me na me fa n'adwuma nka me fire no. Me na me fa n'adwuma nka I will fire him. You fire the Mairo community, yes, relations officer. Ɔyɛ highly incompetent. Oh, DC. I'm telling you. Oh please, without due respect, you are talking about livelihood, balancing community humanity and legality. Ntumi yɛ sa o balancing legality with humanity, ntumi yɛ, and you call yourself a relationship community, what's a community relationship manager? Busa sɛ wɔahyia assemblyman bi, busa sɛ wɔahyia DCE, busa sɛ wɔahyia sɛbe village committee foɔ, sɛ wɔahyia mpanimfoɔ a ahemfo koraa ɛfo wɔ mu abɛdi nsɛbi hene no a ɔno ɔyɛ ɔhene a ɔda community ano no ɔyɛ victim. What kind of chunky work na papa no te hɔ no a ɔsɛ ɔwɔ keka no? Ɔsɛ wɔn wɔ court order a wɔn de abrɛ mu nyinaa, mo nhwɛ nkan. He should me a me ti ha yi at DC Black Kofi ma tena so for 8, me get it to 8 years, mɛ bɔ a 8 years me cite any court order from Miro Company Limited as deputy executive, me cite a single court order. Na sɛbi sɛbi mpɛ bi asa ɔyɛ bibini a Nyame bibini awowɔ na wo ne Kofi Broni yɛ adwuma na woma amammerɛ ne amanneɛ na wo so akɔgye court order na wo ne mmaa nkwadaa ne abayifoɔ na ɛyɛ adwuma, aban mu mpanimfoɔ na ɛyɛ adwuma, na wakɔgye court order mpo na wopɛ sɛ wo execute court order no a, is it not fair sɛ wobɛba na district security council of traditional authorities, justice and security subcommittee, assembly members, unit committee ne nyinaa bɛka bom na yɛtumi asɔ asɔpɔte? support process no. He's so incompetent and we will deal with him legally. Because how will you, Ghana, kɛsɛ yɛ pɛ over yɛsɛ bɔɔde a wɔatwa over 500 acres of plantain ɛna wɔatwa guo. And now let me tell you, they are impersonating the police. Impersonating the police. Sɛsi a me ne wo kasa yi, farmers ni nyinaa ma frɛ wɔn a wɔn ba divisional command hɔ to take their statement. Ma yi asɛm no kora to district police command. Nyɛ sɛ mene gyidie wɔ ne mu, mewɔ gyidie wɔ ne mu paa, but mempɛ sɛ dɔm bɛba abɛgu hɔ bebree. Why must you do this? Sɛ Ghana yɛpɛ sɛ yɛtumi ma nnuane buo na yɛn mpokoro amammerɛ ne amanneɛ mu no, sɛ wodua bɔɔdeɛ na sɛ nnua wɔ mu a, deɛ ɔdua no koraa dɔ edua no ho ma wo. Tete hɔ nyinaa saa na ɛyɛ no. Mimifra kura so tu Sɔfia ɛne saa abɛn ne baabi a yɛwɔ atete hɔ a forestry managers a wɔn ba nyinaa no, na sɛ wɔn lease asase no ma obi a, yɛ koraa na yɛdɔ ho ma wɔn. Yɛnkɔsɛe nneɛma no. Na wodi bɔɔdeɛ, wode bɔɔdeɛ si gya so tu, wodi ne fufuo yɛ ne biribiara, na wo bibini sɛbe sɛbe mpɛ aduasa, sɛ sɛbe o sɛbe sɛbe mpɛ aduasa, nyansa wɔ mu a, Kwasi Broni ka sɛ kɔyɛ wei a, wonhu sɛ wode amammerɛ ne amanneɛ bɛyɛ adwuma. Wotie Ghana Koma. Na ɔma akunafoɔ akunafoɔ osu. Wɔma nkɔkorɔwa, mmeranteɛ a wɔn no wɔn afiri kuro kuro kɛseɛ mu aba a wɔbɛyɛ adwuma, obi deɛ 20 acres wɔatwa ne nyinaa agu. Me ankasa me drive car betwae mo, ɛstɔpo mo na mo gyaeɛ, na seesei instead sɛ mobɛkɔ no in a form of a group no, moatete mo ntɛm ɛna motwa nkurɔfoɔ mfuo gu. Oh, and you are nti wɔn gu so a wɔn destroy afuo no. For now, we stop them, and I'm going to use every available legal means to stop them, and they might not be happy working within the jurisdiction. They might not be happy within the jurisdiction. Yeah, Kumawofo. We are brave and bold. We are very, very brave and bold. We don't fear anybody within that enclave. I'm calling ɔmo Mairo no. Because ɔmo sɛ ɔmo ba jurisdiction hɔ sɛ one classroom kɔ ɔmo ti nye si ama yɛ da. 87.9 Kumasi. And I'm daring them. I am daring them. We need free mark this chief executive. I am daring them that they should continue to do this. Who would you be your jurisdiction? Ha? But ɔsɛ forest foɔ no na ɛyɛ nyɛ ma ɔmo Mairo foɔ, ɔsɛ ɛyɛ forest foɔ no na ɛwɔ field. Let me He tell just you, said it. Mairo, Mairo, forestry, all of them, for the forestry and the wildlife game, they are going to be fired. What is I will resign. They are Hey. so crude and wicked. Yes, I'm telling you. Forest foɔ ne wildlife foɔ no. I'm telling you, they are crude and wicked. Other than nipa, wopɛ sika, ɛsene nipa, ɔbɛdɔ nipa. Wopɛ sika, onim, ɔkɔ wofɔ forestry hɔ a ɔsɛ onim ho hwee. Me na ɔbɛ yi, na wildlife ni no frɛ me because ɔma nim sɛ m'ani abere. And I told him I'm not ready to talk to him. Wotie Ghana Not Koma. to say ni ɔfrɛ me, I'm not ready to talk to him. As chairman of Wotie DISEC, Ghana Koma. we are meeting on Tuesday, and I'm my friend, the member of parliament, so I'm the sector minister. I'm the sector minister. You see what will happen. Either they take them off this very district, the wildlife and the forestry, they take them off because me me I'm a room through baby. I'm a me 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 district em anko. Abra akuadwuma na yɛde te ha sɛ Kumasi. kuadwuma na yɛde te ha. Sɛ wodua nnua na dua no dua ne nan anyini. Adan nti na tete hɔnom na yɛde dua ma kuafoɔ dua dɔ ho na wɔatwa bɔɔdeɛ over 500 acres ɛna wa wa yɛ maa sɛ wo ba abɛtwa agu. I will never sit down. So who is say a conspiring aspect from the forestry, the wildlife, and Mairo foɔ na ɛyɛ saa exercise yi without the Let me knowledge tell of the you. assembly? Let me tell you, I have no knowledge of what is happening. Eti wa me si me a me me ada na chief executive me tu me official car Wotie akɔtwa Ghana Koma. nkurɔfoɔ na ɔmo de ɔmo kɔ kaa mu a tractor mu me na me kɔ si wɔn kwan 3 days ago mo ɔmo stop yɛ, ɛna nwura ɔmo device means me a me si fam. I tell them, I told them sɛ de ɔmo yɛ mmarima, ɔmo de ɔmo nkɔ me nso me nwa, but they will see sɛ me yɛ Kumawuni. Ɛna ɔmo asɔpo, ɛna nnura ɔmo afɛ kyerɛ sɛ ɔmo kɔ akɔyɛ. I'm daring them today so ɔmo deɛ ɛnɛ ɔmo a ɔmo disguise sɛ ɔmo nso ɔmo yɛ polisifoɔ na ɔmo akɔhyɛ ɔmo ataadeɛ no. Menim sɛ yɛ wildlife foɔ. Mafrɛ aka kyerɛ wɔn, mafrɛ police command sɛ they should go and get rid of them. Mate sɛ wɔn adwane. Na sɛ woyɛ police ni na sɛ yɛama order a, wobɛtumi adwane. But this is so serious. Kɔ. And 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 Kumawu Manhene Berima ɔyɛ aware of this situation. In fact, he's so he's not happy. He's not happy at all because Kumawu Manhene sɛbi aban gye asase no a mfie petepepepe aban asase no sɛbi sɛbi mpere aduasa ɔno ɔdi mmara so obu mmara. But ɛnyɛ kwan a wobɛfa so a wobɛtreat ɔno ne ne nananom nie. Bisa sɛ mfeɛ mmiɛnsa mpo sika koraa a wɔwɔ sɛ wɔn tua ma council no ayi ayi the traditional authorities ne adeɛ wɔn deɛ wɔn ntua 3 years. Ɛdeɛ na wɔyɛ no wɔ hɔ. Yɛ yɛ I believe in sɛ institutions bɛyɛ adwuma, but I don't believe in leadership that are allegedly corrupt. And are you saying sɛ forest foɔ ne wildlife foɔ na wɔn yɛ corrupt ana? Ah, I'm telling you, let me tell you, with all due respect, me, me yɛ chairman of DISEC, ahobrɛaseɛ mu. I, Forestry Commission and then Wildlife Division, oh, be undertaking a serious effort. No, ba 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 Mr. Adajekum, wildlife forestry officer, the leaders, are they not part of DISEC? Omo nka DISEC, omo ma meeting. Right. No, I think line is breaky, but I need to get this clarity. Mr. Adajekum, Otemenka. Hello? Hello. Yes. The Forestry Commission, the district director or whoever in the position will be, on your member of DISEC. Let me tell you. Oh, say, the omo position, no. You can co-opt. Yɛmfa no sɛ sɛ yɛnya nteɛ sɛ mopɛ sɛ mo undertake any major exercise a, mobɛtumi de saa document no aba yi abrɛ yɛn. Nti wɔyɛ aso obi koraa bɛtwa nnua a, Bra Kofi, na sɛ ɔpɛ sɛ wagye concession ɛyɛ legal koraa no, ɔde ba de yɛkɔyɛ community engagement. Nti wobɛhu sɛ ahemfo ne assembly member no koraa ɔbɛsan bi meboa na ɔma yɛ saa nhyehyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a basabasa bi ansi. Na maame ma the history of Milo, about 4 years ago, atuo ne mmaa na ɛtete wɔ Drɔbɔnso ɛne ne mpɔtam and Kumawu proper. You can't bring this, you can't. Sɛ yɛnyɛ sycophants ɛna yɛnyɛ sɛbesɛbe, yɛnyɛ nkurasefo sɛ Kwasi Broni, because when I call the white man, he say ntim ntim ntim. And ntimi na no pɛ mene ne kasa yi a ɔse ɛyɛ forestryfoɔ no na edi wɔn anim. Ɔyɛ highly incompetent, highly incompetent, so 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 incompetent and corrupt in ideas. Sɛ woyɛ community relation na community relation na ɔne community no na engage, na community players ne ne wan? Ɛnyɛ assembly members, unit committee, ahemfo, ɛne district chief executive, ɛne member of parliament. Bisa ne sɛ wɔn mu bi ɔntwa ntorɔ na onim sɛ Bra Kofi mo wɔ me number na onim ɔmpa mofa no mɛgyina so. Ɔsɛ o ne time aso ntumi nkasa biem, yɛafrɛ na. Na so ɔntumi nkasa, ne sɛ ɔntumi nkasa, ɔntumi nkasa, and we are marking him as a security risk. Hey, you are declaring we are marking him as a security risk. We are declaring him as a security risk. No, this is as a do actually. This is serious. I am telling you, adu akyiri, obi atwa hwe o, obi atwa hwe for over 500 acres. Wuti Kumasi, wuti Kumasi, wobɛnya aduane adi. Wonim the insecurity a wakɔ so wɔ ase. Hey. The insecurity a wakɔ so wɔ ase. I'm saying he's a security risk. Ah, that means that you cannot guarantee the security for the district. I can't. I cannot. I cannot because he couldn't guarantee the safety and peace of the district. He has disrespected the authority a yɛn nyinaa yɛde ama yɛn a yɛsɛ yɛmfa nsom amanfoɔ, ɔmo a ɔmo ni bie, ɔmo a ɔmo sɛbe ɔmo wankɔbɔ korɔ no o, ɔdɔfoɔ ɔdɔfoɔ deɛ ɔde ama deɛ anyini no koraa, ɔde ama ne ntwa ma ne ntwa na ne mma no mpo ma ne ntutu. Na ɔmfa nkɔdua baabi foforɔ. One question a ɛyɛ ntim bisaeɛ a I need to ask you ne sɛ akuafoɔ no hwan na ma wɔn permit for that farmland a wɔn dɔ soɔ no. That is why I'm saying that the guy is highly incompetent. Wobɛtoe wobɛto arrangement a ɛda forestry ɛne akuafoɔ no ntam. Aban ɔhwɛ ɔhwɛ aban our preoccupation ɛne sɛ yɛbɛsiki the life and livelihood of our people. Ɛna aban ɛna ɛde baabi ama wo sɛ oh dua nnua nti sɛ ɔreba a tete hɔnom no a yɛwɔ ha sei no wobɛhu sɛ wɔn ba a na wɔn ayi akuafoɔ no nyinaa kɔ baabi a wɔn nya nnuruiɛ no ɔsɛ nɛ mo nnɔ ha nti sɛ wɔnim a this is the arrangement ɛda hɔ nti nka mo ba sɛ mo ba bɛnua nnua no na mo adi kan adrɔ akuafoɔ no ama ayi sɛ attention sɛ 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 deɛ mo nnɔ ha biom yɛyi mo akɔ ha. That is the arrangement ɛda hɔ ɛfiri time a me wɔ fa nom te hɔ tetetete wɔn dɔ afia nyinaa that is the arrangement. Na wɔn akyekyɛ ma wɔn ayifoɔ no a na kyekyɛ ma wɔn na mo dua na mo dua nnua no na mo dɔ ho saa na ɛyɛ no. Wei wakɔ school wakɔ school ɔsɛ wakɔ sua relations ɛne ayi wa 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 wei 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 yɛ ade papa. Wei yɛ ade papa, efisɛ nka ɔbaa yɛn anim na ɔde buo ne nidie maa nananom ne assembly members ne unit committee a, nka yɛmma no the the historical antecedent sɛ, oh ɔpanin, sei na ɛteɛ. So beyond the meeting a moba bɛyɛ no, what next? I mean, hundreds of acres I have, of land. I have told the farmers to go for injunction on the exercise. Today they are going. I've called them before the divisional command, said they should take their statement. We are going to court, and on next week we are going to have a DISEC meeting. They are using illegal, what do you call it, state actors. Illegal state actors. These people are not police. And if they go on, we will meet them boot for boot. And they should go and ask Nenchie, my strategy on Nenchie. We'll kill all of them and give them out to the students. Senior high school, no, or marry. We need time to meeting. This is, you are being violent and pain. I am. Obi onim, obi onim, obi onim, obi onim, sir. I don't know you for this. Gentle. Eh, I don't know you for this. So, it is so painful for you to see. Okunafo a ɔno no ne kura wu agya no na ɛnɛ nkwadaa twerɛ BEC ebi twerɛ wasi a ɔboaboa ne sika no na president tua ne ne ba ne school fees a ɔde akɔtɔ chop box ne ade ama no wakɔtwa ne bɔɔdeɛ nyinaa gu without giving him notice or her notice. Ɛna wo bosome so a wote hɔ so wodi ntim ɛna wagye wakatua ɛna wo ne buroni yɛ adwuma na kɔte buroni ne kurom yɛbɛtumi akɔyɛ saa saa nsɛm hunu wei. Kɔsi buroni ɔmo kora ɔmo ma wo loan a ɔmo kyerɛ wo how a wobɛ settle nipa na wɔwɔ te ya huhu bibi abibifoɔ yɛ mu bi huhu huhu adɛn. Samuel Adajekum DC for Sekyere thank you. Abusuafoɔ, this is DC assembly member wo DC akasa wi maminya why? Okay, me da ase pii. Abusuafoɔ, danger looms, a very chaotic and precarious atmosphere. A Mairo community relations officer declared personal non grata. JB, Kofi. In legal terms, where you declare a personal non grata. Sir. Yes, that means they cannot guarantee any safety. Oba hɔ no obi kuna wakunu. Nti obi ɔmpɛ ne baabi nfa. A personal non grata. I He see. should not go to the community for his own safety. I see. So ɔkɔ na sɛ biribi to no a, the security will not protect him. DCE will not protect him. Assembly will not protect. And Kofi, this is dangerous. One of the most dangerous. Yeah, very dangerous. I mean, Adaje Kuma don't know him for this, but JB, very serious. Very, very dangerous. Kofi, me me tell my Hey. Asema me dream who na say, hey, na Sekyere Kumawu DCE na saa not here. Adaje Kuma don't know Adaje Kuma for this. Serious so. I am simply shocked. I say, I'm not provoking to the core. I'm not provoking no pa. Francesca Labi, Mr. DCE, I really hope you can live by your words. Pa, this one is too bad. Masa Yebibi. Asari Emmanuel Kofi, you've proved to us that you are a great leader and you deserve to be DCE. Ampa, okay, I think there are Adaje Kuma seven. Yes, so he has earned my deepest respect this morning. You want your people to be leaders in this country. What kind of wickedness is this? Roxanne Miller, DC, you do all. You have earned my respect. Fuseni Zakaria, Kofi, this is dangerous. Esther Champon. And so, but, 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 so, and I'm a The gentleman should be very careful. No, Kofi, this is so dangerous. Wonim sɛ obi betumi abɔ ne tuo kun wɔ district hɔ. Yes. Nobody. We are not even advocating for that. No, oh, no, we are not doing yes. that. But let me make us say, so who a whole DC na o declare personal non grata. Ɔno na ɛyɛ to a community a. Yes. I mean, the head of DISEC. Dangerous. It is one of the most dangerous ever state. In fact, the intim no, eh, eh, he should run for his ɔte, life. Ɔte community wa he should run with immediate effect because with him, JB, the dangerous aspect of the thing is that sɛ asɛm bi si na ɛba wotumi dwane kɔ nananom hɔ asɛm oto wɔ kurom wotumi dwane kɔ police hɔ yeah, sure. wotumi dwane kɔ ahemfie assembly yes. when you have the DCE for the area Kofi, the head of the district security council no ɔka sɛ we have declared him a security threat yes come on Kofi, come on this is dangerous the most dangerous mo nso air condition na awuhuro de me mo mɔ mi nsuo mo mɔ mi nsuo yee kwadwo ntim ntim o ne de ɛ ben ne full name ne de sɛ ntim hwan ntim hwan ah ntim jakari. Adeɛ dangerous baako paa ɛyɛ the district police commander. Hey. He should also be fired. Adɛn. Nkurɔfoɔ no a wɔhyɛ police atade no, wɔn nya police atade no. No, but say you cannot be you cannot fire him. Kofi how? Baby, wuntumi nkɔhyɛ police atade nkɔyɛ adeɛ sɛ woyɛ No, but they have come with wɔn aba ne jurisdiction. No, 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 there you can't blame. No, Kofi. They can sneak and go to the forest. Wɔn du fuo mu anum akɔhyɛ. Kofi, o kɔ kumawu a everywhere burial wɔ hɔ. No, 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 na sɛ wɔn hyɛ a wɔn nhyɛ ntena kaa mu nkɔ. Wɔn kɔ kwaye mu hɔ anum akɔ akɔhyɛ. Ɛno deɛ you can't blame the district police. Kofi, no, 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 Kofi. Nti police commander ebe tia kasa onim ho hwee. Tie tie what they need to do now is to ask the wildlife for because wildlife and forest known wildlife guys. DC Ade says yɛnyi nkɔfoɔ no deɛ he will resign. Yes ɛno deɛ me I support that. Hey. ɛno deɛ I support that 100%. Wɔsi they are corrupt. Yes. Wɔsi forest my forest fo a mo wɔ hɔ DC sɛ you are corrupt. And this is not the you first are not time. just corrupt you are thieves. Ɔsi nyɛ no da nkyɛn so a musan ɛɛ wildlife fo no ɔso they are corrupt. Yes. DC na ɛka o. Wildlife ɔne wildlife ne forestry fo. But this is serious. Dangerous. Sɛ wɔn anyi wɔn adi a he will resign. Yes. Hey! Wabɔ ne ne MP amaneɛ. Wabɔ all the stakeholders amaneɛ. And Kofi these are known wildlife guys a ɔmo wɔ community hɔ nom a they are in police uniform. Sɛ yɛafrɛ Fuseni no we called him wildlife ɔse ɔntumi nkasa na ɔni the local ɔsi adasɛ ɔntumi nkasa na ɔmo nsa ti kɔfɔ ɔmo sɛ police ɔsi ɔni the local standard to talk. ɔnya anasɛ wɔn fa anasɛ nsɛm hunu sɔ ɔkɔ no. Jebi. Ɛnɛ nsɛm hunu na abo titi ɔmo na ɔmo di no. Ɔni ɔni that locus kofi ba mo ntumi ɛhyɛ nkɔfɔ police uniform sɛ mo nkɔ ɛfom na mo nkɔ yɛ operation. What what kind of dangerous activity is that? Adeɛ akɔ so no yɛ serious o. Kofi nim sɛ ɔmo nim sɛ nkɔfɔ ni soro polisifoɔ ɛkɔ mo ma warning shot ɔmo nya tuo ne wɔ yi. Kofi ɛne mo kɔ yɛ no nyɛ nneɛma ketewa o. Ɛ mo ma mi bɔdeɛ no. Ma ɛ One ɛtɛfo shot. hwɛ bɔdefo a Come yɛtwa on. hwɛ bɔdeɛ gu hɔ. Yee Asante mantam sɛ si adeɛ yɛ yɛwu over 500 Dr. acre Kojo of firi yɛ bɔdeɛ. nsa no adwuma ni bi nie. Ɛnyɛ na nsa no adwuma bi a. Planting for food Oh, and jobs. kyerɛ, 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 Bɔdeɛ a kyerɛ. wɔdua Debi, kyerɛ, bɔdeɛ a kyerɛ. wɔdua planting for food Oh, and jobs. meyi wa firi mu Bɔdeɛ o. na gu hɔ nom Debi, bebrebe. meyi wa firi line Ami no so. kɛsɛ bɔdeɛ ni bi na ɛbiri planting for food and jobs. Dr. Kojo firi adwuma ni bi Wotoa nie. so keka nsɛm hunu sɛ yɛ, meyi wa firi Kofi line. ma mi nka ma asɛm mesrɛ wo. Planting for food and jobs. Yɛahwɛ ama ne nyina ba bɛdu saa na wode da ko pɛ wɔsɛ mede sika kɔ akɔsi tetɛ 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 woatwitwa saa ne na yɛ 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 saa Adeɛ yɛ dɛ. wonim sɛ akurase a ɛnome paa. Kofi ɛyɛ dangerous o. Akurase ɛnome o Kofi sɛ. ɔka no wante ɔsɛ obi atwa ahwe. Somebody has collapsed because of this useless activities. Man na yɛne no kasa ɔso wadɔ 15 acre of Can you land. imagine Kofi? Ɛnyɛ one acre Kofi na wosi dan kura si one acre plot so kura ɛyɛ sɛn. Ɛna ɔso obi nso wɔ 50 acres. Na motumi atwitwa ne nyinaa de agu. Mo kuta mo mo ahyɛ da kɔhyɛ polisifo ataadeɛ. Ɛna mo ma wɔn nso mo de tuo fɛn saa nkurɔfoɔ wei nom. Na do you think that is a is a small activity? Ah my God this. Na me presidential candidate hopeful watumi aba policy aba na mo de adua wei de awia mo so mo de nsɛm huru na mo de te hɔ no na mo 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 kɔ twitwa de agu wɔn ma mi sɛ yɛ yɛ adwuma nyinaa yɛ kwa yɛ adwuma nyinaa yɛ adwuma nyinaa yɛ kwa yɛ adwuma nyinaa yɛ yɛ adwuma nyinaa yɛ kwa bɔdeɛ na egu yi Yebi yɛ ni abere bɔdeɛ na egu yi jansehunu na bɔdeɛ na kanyansasɛm egu yɛ yi ni abere bɔdeɛ na egu yi. Debi. Dr. Koto Afriyie nsa no adwuma bɔɔdeɛ na Debi egu yi. yɛ akuafoɔ yɛ ani abere na aka nyansasɛm na gya nsɛnhunu na ɔka Kofi asɛm a meka yɛ dangerous. Sɛ yɛ Dr. Koto Afriyie nsa no adwuma planting for food and jobs Kofi na nka yɛhu nea yɛhu yi. 15 acres Kofi ɔde adua bɔɔdeɛ nko o. Da koro pɛ. Wode sika akɔ akɔsim. Teta ɛna wokuta tuo na wode hurahura akuafoɔ. Kofi DC I'm just marking him by his voice. Ɔse by Tuesday next week ɔmɛkɔ akɔyɛ dissect meeting. Kofi yɛ man up to this ending of this month. Yɛate ho biribi a Kofi you force him to resign. I DC ɛne deɛ ɛne is true. Yes ɛne deɛ at the end of this month yɛate biribi a fɔ no you force him to resign. Wildlife no must either leave the community. Of course. And anaasɛ have them fired. And yes, this will should be with an immediate effect. Okay nti boy wei no ah. Ah so so hwɛ wei do gyina o gyina na sɛ Akwa wei deɛ ɔnsɛ police o. Gyina na sɛ police. Wɔhyɛ na hyɛ no police atade na gyina na ɔmo de hurawura nkɔfoɔ. Na asɛ de nan Gyina na sɛ baako police ni. asɛ de nan baako koraa a a a Ɛha yɛ radio so nti anka me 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 Ah, me kan sɛ Ben hunu de kyerɛ no. na akwa yi na wɔyɛ Ah, police he doesn't look like a police Akyɛ bɔ ɔmo officer. yɛ Hwɛ atade Facebook ɛhyɛ page. no. Wei asɛ police fo jacket bi na wakɔ akɔfa hyɛ o. You see, because ɔmo hu sɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ nom no esuro polisifoɔ. Hwɛ ɛgye asɛ jeans na ɛhyɛ no This yɛ is so fam yi. dangerous, very dangerous, Kofi. Very dangerous, and this is a criminal activity. Kofi say a criminal, me boy. O ɛ sɛri criminal. It is criminal, and what it is criminal, it should be treated as such. That is why America say we see nye enra na see you. See, I think since Saturday or Friday. Now from that time up to now, na sɛ police commander hwɛ na sɛ nkɔfoɔ da so te hɔ nom a, what should be done? What should be done? From Saturday, Kofi, from Friday or Saturday asɛm wɔ esi yɛ. Na sɛ police commander ɔmo ntumi ɛnkɔ so any arrest bia ɛnɛ yɛ dabɛn. No, the ɛnɛ yɛ ɛnɛ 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 yɛ Thursday. Ɛnɛ yɛ Thursday na We should sɛ ɛsi arrest people. almost a week ne yɛ ntumi nkɔ so arrest not even a single person a Kofi what should be done? Provident Healthcare ɛna de ɛsɔ ɔmo mmerɛ ɔmo a wɔatwa ahwe nyinaa mesrɛ mo yɛ ma mo free health screening from 1st September to 30th September yɛ yɛhwɛ nipadua no mu for free anɔpa no nso kokosi sɛ wankasa yɛbɛfrɛ sɛ bra mepatwɛ bɔ mmɔden a Kumasi Asoase opposite St Teresa Catholic Church bɔ mmɔden no tu mirika bra Asoase sɛsi a bɛhwɛ onipadua ultramodern machines a kyɛ sɛ yɛde yɛ cardiovascular monitoring, macro circulation, breast cancer, display of internal organs ne nyinaa ɛwɔ hɔ. Yɛ yɛ wɔ massage a yɛ detoxify nipadua no hwɛ nutritional level anɔpɛ bɔ mmɔden memory loss ne yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm asthma, prostate cancer, malaria, typhoid, hepatitis B, all skin problems bɔ mmɔden na bra sisi a na yɛnhwɛ wo ɛwɔ ɛyɛ yɛn aso yɛ wɔ Provident Healthcare mepakyɛw woba Asoase yɛne St Teresa's Catholic Church, Kɔnɔngo Agogo station wa opposite Ghana Commercial Bank, Bogoso opposite Krobo fitting shop. Number no yɛ 0248 422864, 0248 4268, 0248 422864. Empire Super Concrete Blocks nyɛ blocks biara ne blocks bra na yɛntwa blocks papa mfa nsi wo dan no ma wo. Yɛwɔ solid, hollow, 6 inches, 5 inches, yɛwɔ pavement blocks, yɛwɔ tiles ɛne deɛ ɛkeka ho. Anɔpɛ bɔ mmɔden ara na bra na deɛ ɛdɛ wɔ mu ne sɛ yɛwɔ machines etwa nkyɛnsee sisi a yɛgu so twa yɛgu so twa wa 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 wa. Atiefoɔ bra Santase apire udu ɛyɛ bebu hɔ a bɔ bepɔ no a yɛwɔ bom hɔ a number no yɛ 0247 0271 144444, 0271 144444 na 0208 396424 na biribi atumi akɔ so. Nsuo a yɛnom na anɔpɛ yi ɛyɛ Z Natural Mineral Water, Z Natural Mineral Water. Anɔpɛ yi bɔ mmɔden a sɛ wobɛtumi nso aba na waba abɛgye bi baabi a wowɔ biara. Z Natural Mineral Water is giving you the best. Z Natural Mineral Water deɛ ɛyɛ sisi a ne sɛ ɛnyɛ ɛ ɛ nsuo no nko a wode wopɛ adwuma na yɛpɛ nneɛma ahodoɔ a yɛde bɛma wo na watumi nso ayɛ biribi kakra ma wabrabɔ a Z Natural Mineral Water wode ɛbɛgye na kɔtɔn di so mfasoɔ fa sikabotene no ɛbra. Frɛ Obini Blackman 0244 620294, 0244 620294 na 0208 183018. Alaska Star Enterprise, home of quality wallpaper design, Spain, Canada, US, France ɛna yɛde fira aba na ɛɛfɛ ankasa wo dan mu restaurants wabie saa nneɛma wɔ nyinaa mɛnkɔ ha nkɔtɔ a nkɔtɔ paint bed kyɛ sɛ yɛwɔ bibia wɔ hɔ ceiling ne nyinaa yɛwɔ ne wallpaper ɛwɔ hɔ saa nso na bed sheet obi wɔ hɔ original curtains. TV eh, strip lights, epoxy chemical, wo dan no a aseɛ furofuro no bɛgye bi na fa kɔyɛ. Na wadum Mrs. Anɔkye Plaza ɛbɛn Prudential Plaza hɔ a. Wholesale and retail ɛwɔ hɔ 0554 114878 0554 114878 na Alaska Star Enterprise atumi aboa wo. Anɔpa yi hotel bɛn na wokɔ akɔ buki? Hotel bi wɔ a wokɔ akɔda mu a na obi adi w'akyi ne ɛhwɛ o ee waba hɔ o ne kaa ni ni o dabi La Quinta Lodge La Quinta Lodge hɛ mese n'ano na mese metu kaa kɔfa hɔ hɛ wowura wɔn swimming pool hɔ boys boys mo deɛ monkeka mo ho mmom na modu a monka sɛ Kofi Asante na ɛse yɛ mmra na moma yɛ discount hɛ ɛboɔ ne da fam fa ne fam fa ne fam bɔkɔɔ ɛyi ɛ ɛ ɛ ɛ fa ne fam yemi mo ma mi fa ne fam fa ne fam fa ne fam ɛɛ sɛ fa ne fam hɔ ah mo bɛ yi fa ne fam ma mi na enyim no ɛsɛ bɔ ma La Quinta Lodge foɔ wuli mo nyi fa ne fam ma mi na atiefoɔ. Deɛ ɛdɛ wɔ fa ne fam ɛ ɛ han deɛ ɛdɛ wɔ fa ne fam wɔ La Quinta ɛ double bed paa na wokɔ na sɛdeɛ ɛbɛ wobɛka sɛ ɛyɛ dollars nso kakra bi ne yɛde ama wo single room wɔ hɔ swimming pool guest guest ɛnɛ mmayewa no wogyegye bi deɛ wɔn yɛ no no wɔn gyegye sika na wɔn akɔ swimming pool na wɔn akɔ swimming aa na wɔn aba ɛ La Quinta Lodge ɛna wei no obi hu baabi awo o. Wotu kaa wonim koko so complex akyire hɔ ɛhyɛ hɔ ɛbɛn White House mo nti your security is assured ara akɔ akɔ ɛdɛ di nsɛm hunu nti mesrɛ wo obi bi adoro tu bi abɛba aba abɛfa frɛ yɛn sisi a 0533 844 244 0533 844 244 ana 0531 259 741 0531 259 741 0531 259 741 frɛ sisi a na adeɛ yɛ reservation na watumi nso akɔ w'anim. Kofi ɛnura mi tue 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 tue. Ɛnura o to sɛn. Ebi tu mienu. Wɛni. Ɛte fa mi ɛfa mi kɔn. Ɛnɛ obedi. Saa. Ɛɛ ɛnɛ ɛnɛ atɛri obedi. Ɛtɛfo obi an start nto. Yes cash out. Cash out. Allah wala. 439. Hash. Hash. Yes. No wa select option sɛn. Number six. Number 439. Hash. No wa select. Number six. Mi ba bɛ yɛ ni sisi a atɛfo to to sisi a. Kofi. Na ɛnɛ mɛkyɛ nipa 5 ten. Ghana dɛm wɔ 10 Ghana obi fo so. Nti o to kakra. Mi tutu. Ɛnɛ deɛ ɛnɛ ɛnɛ. Ɛmi last hour. Ɛnɛ I promise you. Ɛ Kofi mi last hour. Mi last hour. Ɛnɛ wobɛdi wɔlayi. JB wɔlayi ɛnɛ wobɛdi. Ɛɛ atɛfo mesrɛ wo deɛ ɛɛm wodi a ɛyɛ amam kakra. Ayi wodi a ɛyɛ amam kakra. Wodi a ɛyɛ amam kakra. Why? Na ɛnkɔ so kama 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 kama. Ɛɛ na ɛɛ nneɛma nyinaa ɛnyɛ yie ma wo. Nti mepatwɔ bɔ mmɔden a na deɛ star 439 hash star 439 hash star 439 hash star 439 hash na wa wa select option Number six. Number six. Na Number biribiara six. nso atumi akɔ so. Mepatwɔ ma yɛ yɛ yɛnkɔ yɛ tiefoɔ hɔ. Ma yɛmmie phone lines no JB 02 03224 98035 ana 0243 114497 0243 114497 anɔpa yi eh, yɛakɔ kumawu sisi aduane ɛho ba abɛyɛ den I can Dr. tell you Kutu Afriyie nsa Dr. no Kutu adwuma. Afriyie, ah, Ne dabi, nsa no wei- adwuma ɛnyɛ ne planting nsa no for adwuma food bia. and jobs. ɛnyɛ ne nsa no adwuma bia good morning Kofi Asante. eh, hwan na ne de kasa yi Ìjọba mo zongo ṣáàbì ni. maame nti o Baba yẹn ma ntiama Asante Rosa Deputy Secretary Honorable Batamfo. Ɛna the His Service Dandamar Mama otie o paa. Kofi Asante. Ɛnɛ na ɛkɔ so wɔ saa sɛkyerɛ Afram Preschool no Kumawu no. DC no beebi mɛbɔ n'aba kakra but wɔse nkurɔfoɔ bi nyɛ polisifoɔ na ɛhyehyɛ wɔn so polisifoɔ ntaadeɛ. Me ara m'ankasa me de sii ɔno nso ɔtaa ba radio so paa. Aye. Ɛyɛ brɛ hwɛ. Mo ara na moasosɔ saa nkurɔfoɔ wei so. Mo ahu mo boys no a mo use saa ntadeɛ de ma wɔn ebi gosi ayɛ ɔsɛ ɔgɔ ebinom yɛ NDC foɔ no. Wɔasa so wɔn ebinom deɛ ɔsɛ ga ɔno nso bi de mmerɛ hyɛ wɔn nsɛm de police foɔ ntadeɛ illegality ɛde hyɛ nkurɔfoɔ. Wɔn sɛ moasosɔ ama esei no ebi nso use bi de kɔ akɔyɛ adeɛ ama yi ɛsɛ DC wɔn sɛ ankasa wɔn ani abere but deɛ woyɛ no deɛ fa wɔn asi fam wɔn nyi wura sɛ Pɛsɛmenkominya nnipa kakraa bi nti na wɔbɛma wɔadehyeɛ a wɔde dɔ di wɔn nsa kɔ wɔn ano ama bi ɛ ɛ wɔn ani aduane bɛbɔ sɛdeɛ wɔsɛ wɔn mmerɛ bɛwie obi bɛpɛ tra nkɛnɛ kyɛ wɔn sa ma wɔn ma no deɛ fa wɔn asi fam but mo ara na mo asosɔ sɛbisɛbi aboa kraman no ama sese na wɔn bɛtafere mo ano saa polisi ntadeɛ a amanfoɔ hyehyɛ de yɛ di nsɛmfo wɔ wɔn awɛ mu mo ara na mo kɔfa baeɛ no na mo nso ano nyɛ saa ɛde onye na ɛbɛba Ghana ɛwɔ obi asante mekyerɛw that's Okay. Good morning. Good morning, Kofi. Hello, Kofi. Yes, sir. Ayi, baba yaraba ko me Kofi. Baba ma minti o. Kofi ma minti o na minti JB. Minti am papa papa. Na minti la Iva Samakwa ene Captain Jaba na ja ya min no mu na. Kofi. Asɛm bi kɔ so wɔ Asante ha bɛyɛ 4 days, 3 days mo abɔ so aa, ma tra ma ntumi nwura mu na menkɔ hɔ nnɛ, mɛkɔ Kumawu. Kofi, Kumawu deɛ no a ɛda hɔ sisi yɛ a mo mo kan yi, mepɛ sɛ mebisa sɛ saa nkurɔfoɔ na wɔkɔ gyina hɔ nom a wɔtwitwa ade no, wɔn adi fufuo da anaa pesie, wɔn adi bi da anaa? Ɔmo nim sɛ mmerɛ bi yɛ mengye ndi deɛ me me yɛ a mempɛ sɛ mɛyɛ saa deɛ no, but kurase matena kurase abrɛ ansa na mɛtena Asantene ha. Kofi, wote kurase na wonnim na wokɔtwa obi wokɔtwa obi bɔdeɛ baako pɛ na wode kɔ fie na woankɔbɔ no amaneɛ a, adeɛ bɛkye no 3 days wɔbɛfiri bɛfagya. Sɛ ɔmo bɔ ɔmo bisa nhwɛ saa saa asɛm wei sɛ wokɔ kɔpɛ wo deɛ na wokɔkum obi deɛ, ɛna ɛno nso so anyɛ nnipa no nko ara na ɔdeɛ na wɔkɔkum o, nnipa bebree yɛn nyinaa yɛkasa yɛkasakasa koraa yɛdi saa deɛ no sɛ ɔmo de ba ha yɛkɔ kɔtɔ ɛde ɛde adidi na. Okay, good morning, hwan ni o? Awurade na sɛ yɛ nkam asafo Yehowa de mo. Amos, ma minti o. Ɛpɔtɔ abasom dwumadwuma na papa nsɛm ha o. Nsɛm ha. Sɛ Dr. Mahmoud Bawumia na papa medwene ho a mente aseɛ. Sɛbi sɛbi papa Nyame sɛ nka nɔkorɛ wohwɛ kuayɛ a ɛgye papa ɛyɛ adeɛ ɛden nanso sɛbi papa woyɛ bɔɔdeɛ ɛma no duru baabi no obi bɛtwitwa sɛ a wo deɛ sɛbi kasa kyɛ woyɛ yie mu nti wobɛbɔ nipadɔm ano aduane na agu o a mɛsɛ mpanifoɔ ɔdaworo ma wei nko adeɛ papa anɔpɛ me werɛ ho me werɛ ho ɔfa Nyame nka mo ho. Good morning. Hello, good morning. Yeah, hwan ni o? Ɔfa Kofi Roma fada ni na apo bɔkɔ de. Nyame adum. Ayo, maame fo akonya si na me nkyia dɛ one sɛ dɛ the second chance yewura Alan Kojo Kyerematen wɔ wɔ town Nyankopɔn nhyira no baabi a ɔnam bia ne so mpa hema askwa. Na me ɔfa Kofi no ɛnnoɔma bi wɔ a wokɔ ka obi te hɔ ɔse Roma fada ɔyɛ NPP ni adɛn nti na sei ana sesei. Mpanyinfoɔ nhwɛ na ɔmo toto nnoɔma yie. Yɛdeɛ yɛwɔ fam ɔfa Kofi. Yɛwɔ fam, yɛne yɛhu deɛ ɛkɔ. Na Nyankopɔn no, ɔhata soro, ɔda bia mɛka. Woyɛ yɛde wo ti panyindie wɔ Ghana, na yɛyɛ sɛ toto nnoɔma, na wobɛhwɛ wo selfish interest, na nhwɛ ɔman no nyinaa deɛ, na wosɛ wobɛhwɛ wo selfish interest a, ɛno na wobɔ akɔkora sɛbe sɛbe, na stroke ne adeade, wokura wo mu akɔkoro na ɛnyinya wo, na ebi nso de sika ɛto dɛm, na ɛyɛ sesa. So wate aseɛ? Nyankopɔn nka wo, ɔfa kɔfiri na ma me kɛsi na kɔbrɛ wo sɛ. Medase, good morning, hwan ni o? Kofi, good morning. Yes sir. Shehu Yalwa ni o. Maame ntie o. Kofi, mpakyɛw mefa wo kwan so akyia Dr. Bawumia. Na makyia Education Minister Osei Adutwum ɛne Dr. Saw Donkor Afɔpɔnkorɔ. Kofi, saa land no a wɔn twitwa abɔdeɛ no, wɔn tɔn anaasɛ sɛn? Land no, wɔn sɛ obi sɛ wɔn na atɔ, ɛyɛ forestry land ɛna wɔn sɛ wɔn atɔn de ama obi, ɛna nipa no aba abɛgye ne n'asase na aduaba ɛwɔ so nyinaa, bɔdeɛ, bankye, eh, moko, mɛnkɛ, anything they see, wɔn wɔn ato ne nyinaa ahyɛ agu. Ɛna wɔn a wɔyɛ farming no, asase no yɛ wɔn de ana? They no, they had it from forestry for. Sɛ nni kwan sɛ wɔn yɛ saa. Ana meboa? No, forestry for na official yɛ de ama wɔn. Ɛnubaeɛ deɛ sɛ nni kwan sɛ wɔn nanka wɔn gya koraa ma ne fifi koraa enyini koraa. Na bɔdeɛ mpo deɛ sɛ ɛbɛkyerɛ ɛbɛso dɛ. But wɔkɔ kɔtu egu nipa no maybe ne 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 last na ɔde akɔkɔ yɛ saa deɛ no so ne de biara ne ma ma nipa ɛbrɛ de biara ne nipa ɛbrɛ so ɛni kwan sɛ wɔn yɛ saa deɛ no, saa security atadeɛ no a wɔn hyɛ no, wɔn sa yɛ police foɔ ana. Ɛɛ DC sɛ wɔn nyɛ police foɔ, so we cannot say they are police. Yɛ sɛ ɔsɛ ɛkye wɔn because wɔn de mmira na ahyɛ wɔn nsa wɔn akɔkɔ yɛ saa adeɛ no, atadeɛ no a wɔn hyɛ no koraa wɔn nyɛ security ade na wɔn bɛkɔ akɔhyɛ atadeɛ akɔkɔ yɛ saa nsɛm hunu no so wɔn nyame yɛ adwuma wɔ. Good morning. Good morning. Bra Kofi mi mi tia o. Ejo su o. Ɛɛ wo ne wo name nie. Ɛɛ yɛ da ase ne adwuma pa a wobɔ ma ɔman Ghana. Na mi kasa mi tia mi nso mi tia ɛɛ mi boss. Ɛyɛ Osɔfo Twabo Sum. Ɔno na ɔde gum baeɛ. Ɔsi 2024 ɔsan gyina mu. ama Ghanafoɔ nyinaa yɛnka bom na yɛto aba no a yɛnkae no na NDC ne NPP deɛ wɔn nyinaa wɔn yɛ kɔkɔba na wɔn a saa nea ɛkɔ so yi wɔn a na nka wɔn si wɔn bɛboa yɛ ɛ ɛ ɛ aduane ɛbɛbu ɔman Ghana mu na ebi nie sɛ DC no a ɔno nso ɔkasa dedeede no sɛ ebi a wɔn de afa ne kɔn ho nti wɔn nsa ayɛ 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 anibere de ama no anka ɔka ho na wɔn yɛɛyɛ a na ɛkwan a ɔbɛfa so na ɔno nso ɔbɛka biara de aboa saa company no na yɛde afa ne kɔn nti ɔyɛ wei nti yɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa deɛ ɛka ne sɛ yɛn nyinaa yɛnka bom na NDC ne NPP no wɔn sɛ kuro yi wɔn tumi mboa yɛ. Okay, good morning, when you? Adenaba. Onua Solomon nie. Solomon mi nti o. Akyea se wɔ nsɛmle Nana Frimpong asase sɛ watwam Ahobɛgya North. Ma me mmɔ w'aba so paa. Na menkyea the Vice President Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia ɛna Yewura Frederick Kwadwo Nkansah Manso Mpatoa Masamerman. Aduanaba, sɛ wodi bɔɔdeɛ na wokɔtwa obi bɔɔdeɛ gu na wokɔdi bɔɔdeɛ a, sɛ wobɔ wo ho dua o. Land no ɛyɛ forestryfoɔ mo dea. ɛna moma ɔmo kwan ɛna ɔmo yɛ adwuma wɔ so. Sɛ mo hia land no a, ɛsɛ sɛ moma ɔmo some period of eh, time bi. Wote aseɛ? Because obi wɔ hɔ a wɔyɛ afuo wɔ obi asase so, na sɛ nipa no ba sɛ ɔba aba bɛgye asase no a, nipa no a na ama no ho kwan. Ɛnso nipa no tumi ma nipa no compensation kakra bi, ana ɔma no some period of bankye ɛne aburo no nyinaa bɔ. Nti kɔpem sɛ nipa no bɛwie no, wobɛtumi abɛfa asase no. Ba aduane a woa wodi na wotwa aduane agu wosɛ aduane no na wɔsɛ wɔn sa akɔkɔdwa akɔdi aduane deɛ a basa na ɛntwa yie. Nti ɛbɛsɛ mpanimfoɔ wɔn hwɛ na asomdue ɛba na aduane no ɛyɛ de paa ɛbɛnti before pressure wotumi nya adwuma abira wo nnidie moyɛ adwuma nyinaa moyɛ sɛ adwuma nyinaa sɛ na modidi. Okay. Good morning. Ọbago bi. Yes sir. Wọ́n fa sí mi o. Nana bedi dɛ. Na obolo wɔde sika no atum anaa wɔde sa sese wɔsi ɛdeɛ na aba saa sɛn saa four saa 439. ayi star 439 hash na wa select option 6 na akɔ anim. Ɛy kakyere gye bi sɛ wode obolo de sika no atum a wɔma me kakra ni why. Meda ase pɔpɔ Kofi Nana bedi dɛ maame nkyia Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia baabi obi a Nyankopɔn ka no nhyira no paa ɔne Dr. Sɛwa Donkɔ. ɛna Fred Kwadwo Nkansah Manso Nkwanta. Mm. Kakra meka ne sɛ ɔfa kobi mɛsrɛ wo wohwɛ de Kumase center business a saa nsɛm no aba no a abaapragea ho asɛm no ɔfa kofi mesrɛ sɛ bi fam ɔfidie yi a monka nkyerɛ mu sɛ nsɛm no moka no ɔmo yɛ akɛsi asɛm no anɔpɛ yi anɔpɛ yi wɔ kumawu o kumawu ɛmu ɛno so hia ɛno so hia because wohwɛ na ne na nsɛm mabunu yi wohwɛ nneɛma nneɛma a wɔde yɛ kyɛ sɛ atuturasɛm a ebinom de ahyɛ wɔn nsam a bɛ wɔn sɛ deɛ mɛbɔ mu ntakraba so wɔn sɛ ɔyɛ ndc ni na mmom ɔyɛ asante region ɔdi na mp bɛ wɔtumi afuro mu a na ɛwɔ sɛ sɛ wɔte sɛ nka asɛm no mɛmɛsi no ɛne mp sɛ mu asante region no obi because ɛdeɛ a ebi mu tete borɔno borɔno so aborɔno no ebi yɛ mp hɔ ebi yɛ sɛ mɛmɛsi hɔ wɔn nso mo nyɛ stakeholders ɛmu na wɔn nhyia na mu na wɔn nkasa sɛ sɛbisɛbi asɛm kora ba a yɛmfa mmara nhyɛ nsɛm nyɛ tuturasɛm nti ɛbɛsrɛ mo yɛn nuanom mu ɔmo mmra fam na yɛmfa yie nto yie meda ase bebree. Meda ase abusuafoɔ uh, ma yɛni nkɔmmɔ yɛnkɔ uh, time herbal mixture asoɛyɛ ɔbaa pa no te sɛn sɛ abusuafoɔ nyinaa ho yɛ yo anɔpɛ yi time herbal. Yoo bɛma na meda ase pii ɛne akwanya a wode ama me anɔpɛ mede nkyea bɛfiri time asoɛeɛ ama adehyeɛ a ɛretie akoma Ah, use microphone wei ma me asɛ me microphone no ɛwɔ fo bi aha use right good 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 wonderful good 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 fantastic so time heba mo uniform yɛ fɛ o wow so nice wonderful to obi aba hɔ a pam bi hyɛ no wow mmarima no so ɛyɛ deɛ yɛ shirt very nice one maame nti o time yo me nua bɛma meda ase pii ne akwanya a wode ama me anɔpɛ mede nkyea ɛbɛfiri time asoɛyɛ ama adehye a ɛretie Kumasi FM saa berɛ abusuafoɔ nanso berɛ no aso sɛ Akoma FM saa bere, ɛnnɛ nso berɛ no aso sɛ Time Herbalfoɔ yɛne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ ɛde fa apɔmuden ho. Ne sɛ nti na daa daa yɛgye berɛ ba ha sei nom ne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛsiane sɛ apɔmuden hia, mpanin na ɛkaa sɛ, apɔmuden atrema wɔ hɔ yi, ɛyɛ kyɛn ayaresa bokiti ma. Me dɔfo, yeinom nyinaa ɛrekyerɛ wo sɛ apɔmuden ɛho hia. Ɛno nti Timefoɔ, mekamfo yi aduro a yɛde aba dwa so de ama wo. Aduro no yɛ Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture. Me dɔfo tie aduro no din no yie, ɛyɛ Time. HH Herbal Capsules ɛne ne mixture. Me dɔfo, aduro wei bɔ wura wo nipadua mu a, ɛboa ma nipadua no akɔ a baabiara ɛyɛ adwuma kama. Ɛno nti, aberɛ a aduro wei bɛgu nipadua mu no, sɛ w'akoma na ɛbɔ pɛsɛpɛsɛ, wo sisi na ɛyɛ wo ya, wo kotodwe mu nyinaa na ɛrewewe woɔ, ne nyinaa ɛbɛfiri nipadua no mu ama nipadua no atumi anya ne ntoma pa de afira. Mesrɛ wo, Abusu Drugstore, Pharmacy Shop, License Chemical Shop, baabi a na wokɔ a bɛnya bi atɔ, na worepɛ ne dodoɔ mu atu akɔ akɔtɔn a, na wode w'ani akyerɛ mu. KG Herbal, Kolinak Herbal, Misty Herbal, baabi a yɛtu nnuro tɔn biara no wode w'ani kyerɛ mu hɔ a, yɛn nnuro dodoɔ no ara wo nsa bɛka bi. Na yadeɛ reha wo, yadeɛ reteetee wo, na sɛ wopɛ sɛ wo ne dɔkta mmienu nko ara twetwe nkɔmmɔ de fa wo yadeɛ no ho deɛ a, ɛnneɛ me dɔfo gya ma abɔfoɔ no frɛ no, ɛyɛ 0244 417 669, 0244 417 669, 0244. 417 669 Time Herbal foɔ yɛ ahomabɔfoɔ ɛno no ɛno nti me dɔfoɔ yi mesrɛ wo nsa ka ahomabɔfoɔ yi no wobɛtumi afrɛ dɔkta na deɛ ɛhaw deɛ tete wɔ no wakyerɛ mu de akyerɛ no me dɔfo aduro a yɛde aba yɛfrɛ ne sɛ Time HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture no abusua yɛ nkwamoa ho adwuma nko ara ɛna ɛyɛ na wawodi ma adanseɛ sɛ nipadua ɛwɔ hɔ yi nkwamoa no ne kura nipadua no sɛ bɛyɛ a yadeɛ ntumi mɛto nhyɛ nipadua no so na obi wɔ hɔ na ɔno deɛ n'ahoɔden no ɛso te a wobɛhu sɛ na yadeɛ ahyɛ aseɛ na ɛredi ne so akɔneaba. Ɛno nti na mekamfo yi aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture ɛde ama woɔ. Na hyɛ biribi nso wɔ ha ɛfa ma me. Aduro no, mesrɛ wo, Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no, ɛbɛwura nipadua mu a, adwuma baako ɛna Akoma aduro no FM ɛyɛ. Na deɛ nti a yɛde ne 87.9 nsuo ne ne Kumasi. topaeɛ nyinaa aba ne sɛ, obi wɔ hɔnom a wɔse me deɛ aduro no ne nsuo mentumi nnom. Kye sɛ ne topayɛ. Obi se, Me nso koraa deɛ topayɛ no mempɛ, agye sɛ ne nsuo. Ɛno nti na yɛde ne nsuo ne ne topayɛ nyinaa aba dwa soɔ. Ɛno nti deɛ w'ahoɔden bɛtumi anaa deɛ wobɛtumi anom no, wobɔ wuram wɔ drugstore a na woatɔ. Na berɛ a wobɛnom aduro no, ɛbɛboa asiesie wo nipadua no yie de ama wo. Ɛno akyi no, mekamfo de ma yɛn maamenom a mo mfeɛ kɔ animu, yɛn papanom a mo mfeɛ kɔ animu, Da biara na maame rekompleni, ɛna me ti yɛ me ya, me sisi yɛ me ya, me kotodwe ɛrewewe me ne adeade ara. Mpanin na ɛkaa sɛ dua wɔ hɔ yi, ɛnyini a na ɛpɔ na ɛreba mu. Ɛno nti maame, mekamfo aduro Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture de ama Akoma wo. FM Aberɛ a aduro wei bɛgu wo 87.9 nipadua mu no, Kumasi. ɛbɛboa ayi yadeɛ biara de afiri nipadua mu sane sɛ aduro no, ɛhohoro mogya mu, ɛboa hohoro nipadua mu, na asan aboa ma nkwammoa ahoɔden akɔ nkan wɔ nipadua mu. Ɛno nti maame, papa, Mesrɛ wo, bɔ wuram wɔ drugstore kɔpɛ aduro no akyira kwan, na berɛ a wobɛnom aduro no, ɛbɛboa ama nipadua no apɔmuden no asi pi asi ta de ama wo. Anigyesɛm a ɛwɔ Thyme HH Herbal Capsules ho ne sɛ, ɛhyɛ mu 120, 120, ɛno nti berɛ a wo nsa bɛka toa baako pɛ no, wobɛtumi anom ara for bosome, na wo ara wobɛnom bosome no bɛwie no, Wobɛhu sɛ nipadua no apɔmuden no asi pi asi ta de ama wo. Mesɔ wo yare da aduro so a, aduro no wobɛtumi anom bi. Ɛsiane sɛ yɛn Akoma nkɔmmɔ ho adwuma FM nko ara na ɛyɛ, na 87.9 wode Kumasi. aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture wononom no, na wode w'aduro a woda so reka wo nipadua no apɔmuden fawohodie no ayɛ ɔkyɛfa. Ɛnnɛ aduro no yɛde kɔgu drugstores, Pharmacy shop, Lances chemical shop a ne sɛ aduro no ɛɛsa. Ɛno nti wobɔ wura mu na sɛ woannya bi antɔ a, doctor se ɔyɛ delivery. Ɛno nti wo dea ne sɛ wobɛfrɛ no na wakyerɛ no sɛ doctor kuro wei so na mewɔ anaa mpo sɛ sɛbi eh, tokuro wei mu na mehyɛ. Ɔde aduro no bi ɛbɛbrɛ wo hɔ ama wo nso woatumi anonom. Abusua gya mo abɔfoɔ no ɛsiane sɛ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Maame ɔyɛ adeɛ so a nka sɛ bia ɔbaa pa metena ase no. Maame ɔyɛ adeɛ so, yɛn ahomabɔfoɔ no yɛ 0244. Akoma FM 417 87.9 Kumasi. 669 0244 417 669 Ɛno akyi no mekamfo de ma mmarima anaa barima bi anɔpa yi woretie me wɔ Akoma FM ha sɛ ebia barima wo ne ɔbaa kɔdi mpa mu agorɔ woammɔ wo ho ban ɛnam so ama sɛbi ɔbaa no wakyɛ wo yadeɛ ɛno nti obi tumi frɛ wo sɛ dɔkta makɔ akɔte o mesrɛ wo sɛ woakɔte a nsɛnkyerɛnne bebree na ɛde brɛ nipadua anaa nsɛnkyerɛnne bebree na ɛde brɛ wo bɛrima no wobɛhu sɛ wɔ hɔ a na bɛrima no mu keka wo wowɔ hɔ a na bɛrima no emu hyehye wo bɛrima bi wɔ kora bɛhu sɛ nsansa agye bɛrima no ho nyinaa abɔ so nsu fitaa no afiri wo bɛrima mu na ɛreba bɛrima bi wɔ kora bɛhu sɛ na mogya na Akoma ɛfiri ne FM bɛrima mu na ɛreba 87.9 mesrɛ wo hu sɛ Kumasi. nsunsuansoɔ wei nyinaa ɛwɔ wo bɛrima mu a bɛrima na mekamfo aduro Thyme HH. Herbal Capsules no na ɛde ama wo ɛsiane sɛ ɛno nko ara ne adu papa a wobɛtumi anom na ɛde berɛ asiesie sɛbi wo bɛrima no de ama wo. Ɛsiane sɛ yadeɛ abɛgye wo bɛrima abɔsoɔ nti, wo bɛrima no koraa no seesei fɔn ara na ɛfɔn, bɛrima no nso teɛ na ɛreteɛ. Mesrɛ bɛrima ɛna, aberɛ a wobɛnom Time HH no, ɛboa tutu yadeɛ no firi bɛrima nim na ɛno akyi no wo bɛrima no ɛyɛ kɛse a ɛbɛyɛ kɛse kama, ɛyɛ tenten a ɛbɛyɛ tenten kama. Daa meka, mese ɛbɛyɛ sɛ kuro bi so nkyɛkyerɛ a ɛba ne saa bohu sɛ wode to dora wɔ mmaa no aha mu hɔ saa. Ɛsiane sɛ ɛba saa nso koraa na mmaa ɛma yɛn nso yɛn ani gye paa. Ɛno nti Time HH Herbal Capsules deɛ bɛrima na mekamfo de ma bɛrima biara. Ɛno akyi no woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, wo sisi ɛ ɛyɛ wo ya, pɛ bi na no nom. Ɛsiane sɛ mmarima bebree de wɔn yere mo ka wɔ nna mu. Barima bi wɔ hɔ a anwummerɛ no a waduru mpa mu no, ne yere kɔfrɛ no, me wura mesrɛ wo wei deɛ ma me baako. Ɔse wo deɛ Nyame adom akyira da biara na woretutu nna no de hyɛ da a, mesrɛ wo Time HH no aba de ama wo. Wonya bi nonom a ɛbɛboa ama woatua wo yere ka a wode wɔ nna mu nyinaa de ama no. Ɛsiane sɛ nnɛ aduro wei sei na ɛbaeɛ no, mmarima ɛbɔ wɔn nsam sei hyiahyiahyiahyia de ma dɔkta. Wɔn se dɔkta aduro no nokwasɛm ni, ano ɛden paa. Na ɛbaeɛ no nso aboa yɛn ama yɛn sisi mu ayɛ dene, ama yɛn barima mu ayɛ dene, na yɛne mmaa no di mpa mu agorɔ a, ɛboa ma anigyeɛ tumi ba de ma yɛn. Ɛno nti barima bi a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, mede me nsa si me bo ka sɛ, aduro no yɛ mmarima aduro. Mesrɛ wo, ɛyɛ abibiduro o, ɛnyɛ aborɔfoduro. Ɛno nti gya aborɔfoduro a wosɔre a wokɔtɔ a na woanom na wode akɔfa ɔbaa no. Na wei deɛ Time HH Herbal Capsules no deɛ, wokɔtɔ na wonom a, ɛboa siesie wo paa. Ɛno akyi no, mesrɛ wo ɔbaa, mesrɛ wo wowɔ ɔhaw wɔ w'ahemfie hɔ anaa mpo sɛ sɛbi w'ahemfie hɔ ɛhɔ ɛkeka wo, nsansan ateatesɛ wɔ wo baa so, w'ahemfie hɔ yɛ a na ɛhɔ tumi yɛ wo hene, wotete ara na ɛhɔ nyinaa ayɛ kuro, anaa mpo sɛ yɛ a na nsu fitaa fifiri hɔ ba. Ɛno akyi no, wobɛhu sɛ nsuo ɛyiyi te sɛ akatoa na agya pampan bɔne wɔ sɛbi w'ahemfie hɔ. Saa nneɛma no deɛ, barima biara nni hɔ a ɔpɛ. Ɔbaa, wohu sɛ barima ne wo wura dan mu a, obiara nni hɔ a wobɛhu sɛ sɛbi pampan anaa ɛnka a ɛbɛfa ne so no, ɛyɛ a na ɛnyɛ fɛ. Ɛte w'animuonyam so, me nuabaa, ɛte w'ahoɔfɛ so. Na Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no deɛ, me nuabaa, wo nonom a, ɛbɛboa asiesie sɛbi w'ahemfie hɔ de ama wo, ɛboa ayiyi sɛbi nka bɔne anaa mpo sɛ ɛboa ayi nsu bɔne bi afiri w'ahemfie hɔ no, na ɛboa ma w'atenka akɔ nkan. Thyme HH Herbal Capsules esiesie mmaa, ɛma ahemfie hɔ kye, ɛma hɔ wo, ɛma hɔ yɛ wesee, na wo ne wo dɔfo di mpa mu agorɔ a, atenka no a awuo no asan aba soro de ama wo. Bɔ wura mu wɔ drugstore, pharmacy shop, Lances Chemical Shop. Wokɔ a, wo nso pɛ Thyme Herbal foɔ aduro a yɛde aba a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no, na wo nsa ka bi a, fa ɔseɛ yɛ ɔyɔ, bobɔ no anɔpa, awia, ɛne anwummerɛ. Yɛmfa namba no nto dwa. Ahomabɔfoɔ no ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛnna mesi aduro no nso tɔ ɛno nti sɛ wobɔ wuram wɔ drugstore no wɔnyɛ aduro no bi antɔ ahomabɔfoɔ no a wagyeɛ no. Na wafrɛ. Frɛ dɔkta na yɛmfa bi mmerɛ baabi a wɔ biara. Yɛda ase. Yɛda atiefoɔ nyinaa nsa se. Yɛda ase ɔba pa nyame nhyira abusuafoɔ ha yɛ akoma 87.9 FM. Time Herbal ɛna wote wɔn nka no na uh, okay Jebi ɛwɔ ɛnɛ uh, one of the big guys uh, wokɔ Sɛkyerɛ Afram Plains a uh, okay George Akom uh, Jebi ɛnna George Akom ɛ file ne. Oh, ɛdɛ na ɔde ɔ file. The nomination. Oh, nice, nice, nice. George Akom is a solid guy. He's a solid guy. Yes. I mean, he's one of the fantastic guys. Yes. Ɔsate adwuma ne kofi nyɛ no. Akyɛ. Ɔpɛ ebia de de da de da da da. Na sɛ ɔyɛ I think one of the lecturers ɛwɔ. Uh, is it the Gardens? Ghana Telecom University. Yes, Ghana Telecom. Mm. I'm not here assistant registrar. Bibi, yes, yeah, assistant one of your registrars. Yes. So he's a solid guy. We wish George Akom yeah, all the best. Guy. I was such a front place. Yes. So yes. I wish him well, and I believe say he can win. Kofi, obet me for more primaries ni there. Kofi is a done deal for him. Yeah. Because omo oni omo contest Kofi omo akobida. Oh yeah. What what uh, The other guy Wakobida. Uh-huh. I think that the sitting guy VC no yes and so Epe. I think there should be about three or so. Yes, but but but, George is a solid guy. He's stand George is a solid guy. I just sincerely wish him well. Yeah, we wish him well. And yes, meaning say amafo bebree bɛ start ayɛ nneɛma de atia no but ɔmo ɔbɛyɛ nneɛma tia ni na kofi back to the sender. Akɔhene wɔ bɛma me ɛyi voice yi na memfa nyɛ adeɛ. Anyway, abusafo so but yɛnkɔ na yɛnkɔ di kovi kakra atadwe. Legend. Kofi. Yeah. Last week, ɔmo a. Nsɛnkyerɛ na obi ama ne bi mu nɛ obi ama ne bi mu nɛ ɔsɛ ɛha nom anɔ sɛ bi gu n'anum na ebi fam hɔ nom anɔ osi a ɛyi bi wɔ ɛyi man bi wɔ ase hɔ nom na ɔsa kakra maa no na ɔno nso di bi na ɔka sɛ nea aka ne nyinaa ɔno nso bɛkɔ fie nti gye sɛ ɛna mo san ma no extra one. Kofi. Okay uh, uh, Kofi na mepɛ sɛ sɛdeɛ uh, last week yɛmaa nsɛnkyerɛ bi no mpɛ sɛ man one minute na sɛ deɛ ɔdi adeɛ no nneɛma nsɛnkyerɛnne yɛde aba ne ne widiem sisan sɛ no no sɛ onya adagye di deɛ ɔyɛ campaign bebree almost almost half ɛna ɔdi no wɔ ha. Kofi wuni bibi ɛyɛ very very good very very Kofi mi ntɔ aduro yɛ tɔn no se ni da ɛna mi nye bi da. Ɛsɛ aduro aduane. Dabi, ɛyɛ aduro aduane. Sɛ wodi no na ɛyɛ nipadua no adwuma. Ɛyɛ aduane duro. Ɛyɛ aha sɛ mɛkɔ akɔ num pills, mɛkɔ akɔ num pills. It is a food. Na manya na manya vitamins na wei mɛdi na manya the same vitamins na Kofi wunim bibi aseɛ na ɛka yɛ kura ketewa no na gift afa kɔ. No, it's very very good. Yes. Very very good. I see. And if me wopɛ kora baabi a wode ma mɛtumi abɔ ho dawuro. Hwɛ, meda ase. Nti pani ɛna Kofi, sɛdeɛ mpanimfoɔ de nkan ka no, wei deɛ adepɛ no ankasa na ɛtɔn ne ho. Kofi Organic Foods ɛne yɛde tiger nut powder ɛtumi de aba. Ɛyɛ yɛatadwe yɛ yɛ a yɛnim yɛ yɛ a yɛ ɛso mmaa no bi a ɔma kyekyere kwabena no tumi we na sɛ bio ne se nyinaa tumi yɛ ne ya no. Yɛyɛ deɛ yɛagye berɛ ɛne yɛyɛ hata ɛwo yɛ no ɛne yɛde akɔ factory a yɛabɔ mmɔden a yɛayam ana ɛsi yam humuhu. Enti ɛyɛ aduane wodi no na ɛsaw yadeɛ ɛwɔ nipadua no mu. Yɛde nka aboro so bia da me atiefoɔ sɛ yadeɛ biara ɛwɔ nipadua no mu a wonim anaasɛ bia wonim no, hyɛaseɛ no adi bi. Na obi mpo a wɔda aduro so no, ɛmfa wɔn ne aduro bi a dɔkta atwa ma wo sɛ wobɛtumi anom na anɔpa, wie, anwummerɛ biara no, hyɛaseɛ sɛ wobɛtumi anom anaasɛ wobɛdi aduane yi bi, ɛsiane sɛ wodi nyina no ɛni side effect. Ɛyɛ 100% organic. Nti bɔ mmɔden sɛ wobɛtumi akɔ baabi a yɛtɔn bie, ɛsiane sɛ ɛbɛboa na atumi acontrol high cholesterol ne te sɛ obi a srade tam agye nipadua no abɔ so no. Wonya Coffee Organic Extra Tiger Nut Powder bi di a, wodie no ɛkyɛ sɛ nipadua no ho adwuma kama atumi ɛde ama. Sɛ wopɛ ne dodoɔ mu afrɛ number wei sɛsi yi na yɛmfa bi mmerɛ wo: 0244 787639, 0244 78 76 39, 0558 400 265, 0558 400 265 and a 0200 777 277, 0200 777 277. Da bia yɛka sɛ wonya bɔ COVID nsɛ kim a na wotie me sia no wagye se sɛ ma w'aduane ɛnyɛ w'aduro, ɛsiane sɛ deɛ nti ɛduru baabi a aborɔfo no ɔmo ta nyini kyɛ anaasɛ bi atetefoɔ no ɔmo ta nyini kyɛ nyina no sɛ na ɔmo di nnuane a yɛmfa biribia ɛmfrɛ mu. Ɛno nti na da bi ada na mmorɔfo no afei nananom ɔmo timi nyini kyɛ, ebi kura timi nya bi abɛn 100 years and over no, ɛkyerɛ sɛ ɔmo di aduane pa. Enti wopɛ sɛ wonyini kyɛ a, bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ aseɛ na wɔde coffee ɛyɛ tiger nut powder yi bi wodi no na ɛyɛ nipadua no mu adwuma. Na ɛnɛ anɔpa yi mu a motaa yɛ adwumaden paa no, yaba atumi de ama mo. Obi ɔnom a ɔyɛ twɔba adwuma, obi nso bɛtumi agyina agya so saa. Wɔn mu a wɔn adwam sie no obɛtumi ayɛ adwuma sɛ nti no ɔbɔ mmɔden no ofiri adwuma mu bɛfie atumi sɛ wayɛ mmerɛ, ne honam nyinaa yɛ no mmerɛ, nti yɛ ana ɛna korɔkorɔ atumi akye no wɔ brɛ ansa na da mu no nyina no watumi ada. Nti sɛ bi ɛnɛ yi wobrɛ ansa na watumi ada, ɛne ɛhyɛ aseɛ sɛ wobɛtumi adi aduane yi bi, ɛsiane sɛ wodi nyina no na ɛyɛ nipadua no mu adwuma. Obi nante kakra bi a na asɛ n'ani so bire no, ɛkame ɛsɛ no sɛ wɔn gya no ɛna ahyɛ ase a ɛboro soɔ. Mogya boro soɔ ɛtumi gye nipadua no bɔ soɔ, ɛno ɛna kwabrane nam a wɔtumi twa hwe. Nti wompɛ sɛ bi anam ana kwan su bɛtwa hwe a yɛse ano ɔnyare mpakyɛ ɔboa na ɔyare ne nyinaa no sɛ wanhyɛ aseɛ sɛ wɔdi Coffee Organic Tiger Nut Powder no bi. Hyɛ aseɛ sɛ wobɛdi bie, ɛsiane sɛ yɛka a yɛse ma w'aduane ɛnyɛ yɛfɛn sɛ waduro. Yɛmpɛ sɛ kyena bi no aduro ba bɛdane aduane a wobɛdie. Na mprempren wopɛ bi atu atɔn anaasɛ wopɛ bi atɔ a, wode w'ani kyerɛm ɛwɔ Poku Trading Supermarket, ɔmo wɔ Adum. Wokɔ ahosia bɛka bi. Freddie Mens Herbal ɛwɔ ko. Wisdom Amakye Supermarket ɛwɔ Tech Junction. Enti wɔ Asante mantam ase no, mmea mmiɛnsa wɔ yi ɛna akɔ a wobɛnya bie atɔ. Yɛn nuanom a wɔwɔ Tema nso no bɛkɔ a Little Joy Community 4 PV Obin Runabout. Na yɛhyɛ aseɛ di ho nkɔmmɔ yi a na yɛbɛɛba TV soɔ na amanfoɔ nso ti akoma FM na Facebook foɔ nso nyinaa sɛ o oh, ɛna mu mmerɛ yɛ bi ɛwɔ bea yɛfrɛ no sɛ Abuakwa Pharmacy ɛno ɛwɔ Takoradi Market Circle nti mu a mutie yɛ sɛsi ano wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Takoradi a Market Circle hɔ nom ano ahyɛseɛ ebisa sɛ Abuakwa Pharmacy hɔ nso no nsa bɛtumi aka bi adwumakuo yi ne ti ɛwɔ Sunyaneɛ anaasɛ Sunyane Enti wokɔ a UMB ɛdan a wɔn wɔ mu no hwehwɛ yɛn yɛwɔ Green Light Pharmacy ɛyɛ duro wei na sɛ aduane wei wo nsa ɛbɛtumi aka bi na ɛna no na yɛka sɛ wɔba a wakɔ awoɔ so awie na sɛ bi nufusuo wayɛ bi akwada no yɛ bi na nka mpɛ sɛ watumi anum no ɛna no a yɛhyɛ sɛ kofi yɛne bi la ɛredi nkɔmmɔ sie no maame kɛseɛ bi frɛ yi di ho adanseɛ ayi wɔfrɛ di ho adanseɛ nti mi kasa yi woyɛ ɔbaa wakɔ awoɔ so na kyɛ sɛ nufusuo no ebi ma akwadaa no nya bi no mu a yɛ ma ɔnansa pɛ wodi edi bi wodi baako pɛ wie na wodi deɛ ɛtɔ so mmienu a akyɛ three days wobɔ nsɛ na nufusuo no ba na ɛba na kwan yɛ ɔbɛfa so a wobɛdi aduane wa bi nie obi bɛtumi asɛ agu n'anum na wadi ne saa te sɛ deɛ yɛwura sɛnkyerɛ ɛɛ na wotwe twam wɔte ano a na ɔmbrɛ na atere ɛna ɔsɛ gu n'anum a kofi sɛ wosɛ saa na woyɛ noɔ ɛna bɛn nom nyinaa saa na obiara yɛ ne deɛ na mmom wobɛtumi de nsuo dedɛɛdedɛ kakra bi anaasɛ bi a nsuo nwunu kakra bi na wasa atere bɛsɛ mmiɛnsa anaasɛ nan na wode agum wobɛka fa te sɛ bi a woka ɛyɛ koko de ama akwadaa no na wadi wodi no na ɛyɛ nipadua no mu adwuma frɛ numbers no ebiem na yɛmfa bi mmerɛw 0244 78 76 39 0244 78 76 39 0558 okay. 400 265 0558 400 265 deɛ atwa toɔ no ɛyɛ 0200 777 277 0200 777 277 bɔ mmɔden wo a wo nso wotaa dwonso bebree paa no wotaa dwonso bebree bi a kwabrane ansa na adeɛ bɛkyeɛ no so ɔda 3 hours kora no obɛtumi asɔre adwonso bɛɛ mpire num ansa na adeɛ akye wode ɛhyɛ aseɛ sɛ wobɛdi bie na yɛhyɛ wobɔ sɛ wohyɛ ase sɛ wodi no wonni baako mpo nwie na nka mpɛ sɛ dwonsɔ no a wodwonsɔ no bebrebe anadwo mu no nyina no ɛtoɔ ɛbɛtumi atwa nti ɛyɛ coffee organic extra tiger nut powder de bia yɛka sɛ ma w'aduane ɛnyɛ w'aduro kofi ma w'aduane ɛnyɛ w'aduro abusuafoɔ ɛma mo nyinaa kye biem makɔ aba ha yɛ akoma 87.9 fm uh, kwabra sinkyerɛ atena ase san so ɛna francis dodovi atena ase dodovi kwabena biribi abɔkɔ deɛ. 87.9 Kumasi. Na kobi. Yes. Sese o ma ɛni bɛtena ha di ma tɛm a sese wo radio yi atɛmdidi ɛkɔ so na wayɛ di na wayi w'ani. Hwan na bi di w'atɛm? Ɛni. Ɛni. Nyɛ Edward ɛni Bɔbla Shito. Ah o o wɔsesɛ. Ah wɔsesɛ wo na bɔ ɛsa bɔ playback ne ti. Saa. Ɛdeɛ saa. Wɔsɛ na adamfo no. na madamfo ne wa na bɛka kyerɛ m sɛ menka nyansasɛm da wo so wote hɔ na wo so sɛ wo so woanka hwee ɔsɛ ɔno anadamfo no na sɛ wode aseɛ ɛna ɔno one city kura nfama party da party mo party kura anyina kɔnɔ da wangye card da since ɔbɛ ɔba gɔ ɛbɛyɛ ɛpɛn sɛn ɛyi ɔba bank of ghana kɔbɛrɛ dufoɔ fa na adwuma kɔbɛrɛ dufoɔ ndc so na ɛfa ba ɔmo adwuma yes ɔsɔrɔ ɔsi kofoɔ na ɛfa no nyɛ no korɛ nkontompo saa na mo de na ha mo ntumi mo ne nkɔfoɔ no trɔ mo twitwa wɔ ha saa ɛsɛ ntumi yɛ bɛrima wɔ ha onye obia saa na mo sosɔ sɔ no so onye obia mo sosɔ sɔ no so saa manafo hwɛ people who have been given chance a wɔn destroy land ɛyɛ galamsey ɛsɛ nsuo ma yɛ sɔfa no the same people na di maame akyi no na ɔga na ni wote hɔ na sɛ saa nkurɔfoɔ wei no a wɔn kɔ so saa program ayɛ no ɛ ɛ ɛ ɛ sosɔ na wɔn wei so na mo so mo mo so mo bɛ di wɔn akyi a ɛnu mmienu ebi ho deɛ nsuo no ho yɛ den a obetuma tɔ nsuo $1 anaa $10 they have to think o oh. they have to think. wobɛyɛ disappointed sɛ wo nkɔɔfoɔ anto aba ama ala first day kakra ɔyɛ no sɛ ohun yi anaa wɔn folo. Me follow paa. Me team di akyire. Baabi a baame akɔ ebi a dede ba ɔno so ohun ala nso kɔ ohun de ayɛ. Anam de. Asante Boateng asɛm a ɔka yi. Do you know him as a person? Because oh, menim no papa. Kwabena Sɛnkyerɛ nom nyinaa ne wontumi nom team sɛ he is still. Kwabena Sɛnkyerɛ Kwabena Sɛnkyerɛ ɔka na waba. Ah, ɔba dada. Ɔno ɔsɛn. Wɔse wɔda so ayɛ Bawumia anaasɛ ɔdaadaa mo. Ɔnka asɛm papa da. Sɛnkyerɛ apu tɔ ɔkɛ fɔ afrɛ so ɔmra live so ɔnka nyansasɛm wɔ wiase da sɛnkyerɛ apu sɛnkyerɛ na sɛ mene nanante a nim ne nkɔmmɔdie mene nanante a nim ne nkɔm me so ɔnka nyansasɛm da mene nanante a o Kwabena sɛnkyerɛ ɔsan yɛ hufoɔ ɔso wa na ɔyɛ coward ɔne wontumi nya issue yi a wontumi fa ho akɔ na anaa ho sɛ no afei ɔyɛ yi Kwabena wa wuni ano so. Na na wuni bibi. Na wunim. Ɔsɔ no wa nante a. Obi a yɛkyɛ boase mu mmienu. Wona na ayɛ sitting MP. Ɛnam si Bob. Mhm. Fa kɔ west. Mhm. Ɛhɔ na ɛbɛboa wo. Mhm. Ɛhɔ na support wo. Wɔsi dabi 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 maame kɔ aha. Ɔkɔ yɛ ɔkɔ east na ɔkɔ lusu yɛ. Ɔsɔ no ano pɛ so lusu. Na na kofi. Ɔsɔ no abrɛ. Kofi. Ɔno ano pɛ so kɔ lusu. Kofi. Yes. Eti susu ampa sɛ mm. ɔno ara pɛ sɛ olusu no ɔkɔ yi ɛyɛ nyansasɛm ɛti ne kyɛ sɛ ne kyɛ sɛ mi a wɔsi mi nka nyansasɛm da no ɔno deɛ n'atra mi o jɛ seɛ. ɔsɛ ɛba sɛ ɔsɛ ɔkɔ oluma hɔ oluma akɔfoɔ mm. na ɛba sɛ ɔka sɛ ɔnkɔ bie mu a ɔmbɛka sɛ bi a opposition ne ade ade nti nti ɔno deɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyinaa ne sɛ mm. ɔnfa ne effort bi anwura mu but ɔkɔ no olusu a walusu. Na second time no so ɔsan baa ne so ɛ. Mm. Second time no ɔsan baa ne so ɛ. Wɔn wɔyɛ obi a wote aseɛ na wɔno Isaac Asiama mm-hmm. ɛɛ Benito Wusu bio mm-hmm. ɛɛ Odotobiri mm-hmm. Akwasi Gyamfi wɔn they were the some group bi a na President Kufuor ni da wɔn so ɔpɛ sɛ ɔtete wɔn tete wɔn wɔn sɛ saa nkurɔfoɔ wei nyinaa they are still MP. ba wɔn nsɛm hunu ne ɛɛ agorodie basabasa no ɛna ama na lusu mhm. so wote aseɛ mhm. na hwɛ ɔse baabi a ayi baomia kɔ yɛ biara dede baa hɔ mhm. na ne dede no nyɛ sharing na wɔn kɔɔ dwoso ahemfie wante asɛm a ɛyi ɛɛ mekyia dwoso man hene wante asɛm a ɔka yɛ deɛ ɛla nka na ebia na ɔka yɛ ma obi awurawura ma mo ma obi awurawura wobɛka sɛ wobɛka sɛ ahemfo no mhm. wɔyɛ wɔn delegate mhm. sɛ ɔgya se ma mo obi awurawura mo ma mo ma obi awurawura mo obi ka waka ne bi party adwuma internal politics obi tumi ka obi mhm. na obi nso akɔka obi sɛ wote aseɛ eti ɛɛ Bob Lasito deɛ kofi yɛne Bawumia nante yɛn mihu nneɛma mmiɛnsa kofi. Wafa siwa akɔ mpahada. Mm-hmm. Kofi enye easy. Mm. Ebipɔ bi a wofiri asiwa na wokɔ mpaha. Ebipɔ bi a wobɛnante so. It's just like sɛ wonam mante afa to so. Wote aseɛ? Mafa the same bepɔ no bi ɛwɔ Hunita Volta region. Sɛ wote aseɛ? Ɛkyɛ yɛ mm-hmm. amante afa gyato. Mm-hmm. Na ɛhɔ paa ne ɛfa ne ehu sɛ the number of ɛyi a um, uh, farmers a wɔn yɛ cabbages. ɛwɔ bosomi frɛ ho o mhm. ɛkwan no nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ na wofa hɔ a wonam bepɔ no so a ɛte sɛ manten ɛɛ mampɔnkun no wote aseɛ ɛne mampɔnkun no kora deɛ sɛ yɛayɛ guides some guide bi a bɛ guide wɔ kwan no wei bi ni hɔ ɛna wohunu bosomtwe nsuo no mhm. sɛ ɛda hɔ ɛnyɛ easy nti yɛde ba omi afa a wohunu nneɛma but yɛ kɔɔyɛ no the first thing a chairman ne kasa ne ɔcomplain ne sɛ. wɔn ni M ɛɛ eh, eh, DC because yɛ adanso wu yɛ no na yɛn si nanan mu mhm. nti quickly ɛna Dr. Mahmood Bawumia mekyia ɔne n'akyidifoɔ nyinaa mhm. ebusa MP ne sɛ Kwasi Daako sɛ ah is it true sɛ mu ni DC na ɔsi mm. yes ɛna ɔkan mm. na ɔsɛ ɔbɛyɛ ho adwuma Kofi yɛnfa DC maaɛ mhm. na DC no kura de ne baayɛ no. wɔyɛ the lover of the assembly members. Oh, okay. The lover of the constituencies. The new DC. The new DC. And he has been, I think, sir, the second longest constituency uh, secretary a wɔwɔ Ashanti region. Mm -hmm. So we, I think, sir, Kuya Muabuatia. And he's very gentleman. Oh, yeah, you more Oh, I see. Yes. Well, my personal friend, it me say, me say, Nebusa, uh, presiding member now at the same time, or chairman, one no me chair, ɔsɛ yɛ deɛ secretary naa ne yɛpɛ no. Na waa asɛm a wokan adeɛ akɔ akɔsi bosome frɛ ho yi. Kofi mekyerɛ mekyerɛ mu na makyerɛ sɛ sɛ Bob Lasito. Wobɛyɛ saa oh. ma ayi ɛni na asɛm a wɔka oh, kasa. Kofie Kofie oh asɛm a asɛm a meka wotie. Dabi o Kofi Kofi na bɛ da ti ase manu si bɛ da ti ase. Sɛ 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 wudi tie. Wobɛyɛ ma ɛnyina di bi mu. Brakɔbena tie deɛ meka. Oh, mami nandi. Mami nandi abɛsi. Mɛnyɛ saa ma. Oh, mami nandi. Kofi wunim bibi. Nti sɛ wodi ala nkyi na mo frɛ nnipa no sɛ ɔmo mmra mhm. na woyɛ no the clusters of constituency mhm. na de ɔmo ba baabi a kootaale wa mhm. deɛ kyerɛ ne sɛ baabi a ɛhɔ no nyɛ no mhm. wobɛdi president a wontumi nhu sɛdeɛ sɛ ade no si teɛ hwɛ yɛkɔ yɛkɔ ayi ɛɛ maaso nkwanta mhm. kofi sɛ mo nyina mo hu sɛ yɛka akɔkae yes yɛn sɛ mo nyina mo hu ni mhm. nti yɛhunu kwan no yɛkɔ ayi so manso adubia so the same time baasi no so ɛsa akɔkae party delegate asɛm no no kofi eventually eventually wie na so obedi president dabi dabi ɔbɛkɔ campaign eventually you have to know at hand before sana mm. watumi sɛ wobɛkɔ campaign a wahunu the type of vehicle a wɔde bɛkɔ general campaign mm. and to bring the people to this i mean constituency ate ayi street street ɛwɔ hɔ no. Mm -hmm. it doesn't help sɛ wote aseɛ nti we should go to the hinterland that is where you find the people and their worries wote aseɛ masa wohu sɛ wohu sɛ yɛde ɛyi nescafe abɛsi yɛ ɛna wotu akonnwa bɛn anim mebɔ a. o de ma jawa ma ɛyi bɔbula si to eni bɛ nya o eni bɛ nya o. kɔfie wɔsi dakɔ ɛni deɛ wɔsi bird of the same feather. Mm-hmm. flies together. flies together eti sɛ me. Kofi wonim asɛm a na Alanfoɔ no de to aba tia me wɔ region yɛ na ɛyɛ mesere. Kofi the party constitution doesn't clarify the position of first and second vice. Afei na ɔbɛka constitution party. Sɛ wote aseɛ and the and and the and the regional chairman yeah. why do you tell me say me ne regional chairman kɔkɔ na me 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 nti me political career. Oh okay. Na ɔne na nkɔkɔ no so wɔn ɛnde no. Ɔne na nkɔkɔ so wɔn ɛnde no. Ah me ma ɛnde no. Ah, na de na na de na ɔsɛ na npp na de na ɔyɛ wo bio npp na de na ɔyɛ wo ah, npp na na wo na de ɛnyɛ ba ɛnyɛ wo kɔ di npp wokɔ wokɔ pali pc etu tia wo sɛ sɛ woyɛ woyɛ deɛ wɔ ndc mu na mi tie na wafrɛ mi tie wo nfrɛ mi as a communicator mhm. na mi mi nyɛ communicator afei na wopɛ communicator ni bi ayɛ. mi se mi mi nyɛ communicator. Aha, na woyɛ communicator. Na kɔmina sɛ kyerɛ na mi obi a ma communicate ama ndc more than 20 years wɔ kurom a ɔsɛ ɛdeɛ na ɔbɛ sɛ. Asɛm bɛ na akɛ. Asɛm na meka sɛ. Start communication mi na mi nim for NPP dada. Na mi mi wo. Eti wo deɛ wo mi nua ne wo mi ne wo na nam baabi a. So ɔkyɛ sɛ. But wo party wo na nyɛ. Wokɔ Canada mi no na ɛkɔ yɛ. Ah, na mi kɔ Canada na ni US. Na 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 nanu yɛ awosa kɔ ɛbi kɔ bi. Ah, nyɛ na kɛkyɛ mi sɛ mi nka nkyɛn ɔmo no yɛ yɛ na wopɛ sɛ wo san ba. Misa ban fa. Misa ban fa. O de o de eni bɛ nya o. O de kan na. Mi na menya eni. O de ni jɛ eni. Ɛni ba yɛ ɔbɛ kan kakra bi o kɔ. Ɛna kofi waa o kan waa wunim sɛ ɛbɛ to abɛ na tiɛ no akɔ no asa akɔtua sika. Party chairman ayi party office kura ɔno contribute 80% kura wɔsɛ wɔde ba bɛyɛ guest house. Ɛna ɛsɛ yɛn fa ma no. Eva ɔbɔase deɛ ɔsɛ wagye ne party yɛ. Ɔsɛ wagye ne deɛ de fi. Ɔsɛ wagye ɔde bɛyɛ guest house. Bɔbula yi. Anyway. Dodo bi bi abɔkɔ deɛ. Kofi adom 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 ɛdɛ yɛ gu so. Yɛ yɛ yɛdi kan hwɛ ɛyɛ the issue of um, Kumawu. Akuafoɔ koko bɔɔdeɛ ne ne food farm produce a yɛtwa ne nyinaa to agu. Kofi yɛ mi sɛ ɔnɔpɛ mi ba na mi werɛ ho kakra. Ɛyɛ too bad. Because wohwɛ baabi ɔman no abɛduru ɛne berɛ akuafoɔ titiriw ɛbrɛ. Wohwɛ fertilizer boɔ, sekan boɔ, asɔ boɔ nyinaa kɔ soro. Wahu, yɛn nyinaa so yɛse agric is the backbone of the economy. Anaa meboa? Na aberanteɛ no a mmɔfra mu nso yɛfrɛ no sɛ Ntim. Ntim, yeah. Community relations Na waa Kofi Asante. Wo so woakɔ sukuu. Wɔn sɛ Bawumia mo sukuu kɔ no bi ni o. So wakɔ sukuu akɔka nyame ani wabɛgye community relations manager ɛm sɛ yɛ maame mu a wɔte fie community relations manager mu maame try sɛ mɛtumi akyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ saa aberanteɛ ntim no ɔno ɛna di nkitaho ɛma aborɔfo no ana company no ɛne ekuafoɔ no asɔ ɔna di kyia me ɛma ɔmo Ɔno, wohu sɛ aborɔfo no wɔyɛ expatriates. Nti ɔno na ɔyɛ bibini a wɔte yase, hmm. yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ ase wɔ kurom ha. Nti ɔno na ɛbɛtumi akɔ yɛn nuanom akuafoɔ hɔ hmm. akɔka kyerɛ wɔn sɛ aborɔfo no sɛ sei ne sei. Na sɛ wada no kyea me. Na nsura paa sɛ wakɔ sukuu. Wakɔsua nyansa. Wabɛgye adwuma a ɛte sɛɛ. Hmm. Merofoɔ no, ɛnyɛ nnɛ na wɔn ba sɛkyerɛ mpɔtam hɔ. Yɛ Dɔnkɔfo Dɔnkɔfo Tanya na wɔn wɔ hɔ. Ɛwɔ Drɔbɔ so area hɔ, ɛhɔ na wɔn start yɛ ɛdodɔdodɔ saa nnua no a wɔde yɛ paper ɛne cooking utensils saa dwumadie na wɔn wɔn yɛ na wɔn extract ɛmu nsuo no na wɔn de kɔ amanɔne na wɔn de akɔ di wɔn dwuma. Yɛyɛ tam nyina wɔn bae ɛmi nso wɔn wɔ up to Atebubu area hɔ. Nso ampa ara sɛ wo na wo nso woyɛ community relations manager na wo ne wo nkurɔfoɔ nkitahodie nsi pi. Kofi mete sɛ wo se over 500. Akoma FM 87.9 Kumasi. Over. Nti nti aberanteɛ ntim sɛ waa wogyina hɔ na yɛde sekan ɛtwa mborɔdeɛ gu a ɛyɛ wo nsono no ɛyɛ wo dɛn? Mogya ni ne mu ahu. Hmm. Wei no ɛnyɛ political. Ɛfiri sɛ mfuo no a wɔn adɔ no megye me di paa sɛ NDC foɔ deɛ ka ho, NPP foɔ deɛ ka ho, CPP foɔ deɛ ka ho. Na me deɛ ɛwɔ sɛ regional minister take up the issue. Mm. Na regional security council mbrɛ mu. Mm. Because metie ɔhen eh, metie Adaagye Kum. Adaagye Kum knowing him no Akoma FM 87.9 Kumasi. Because wɔn te saa. Kae sɛ ɔbaa mene no yɛ mese memia ne kwanku no ɔsi bio mɛbo no na ade adeɛ you know. Wɔn te saa na meyɛ sure sɛ abufuo mm. akwaa no ahyɛ no abufuo. And as a matter of fact he deserves it. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ saa. Your people are on you. Because you see that is all leadership there is to it. Mm. Sɛ sɛ wodi nipa nim ɔsɔ woyɛ adeɛ ɛma nipa hu sɛ ɔmo nti na wowɔ hɔ. Mm. And I don't expect sɛ yɛabɛtwa wo nkurɔfoɔ. Mo wɔ statistics about the number of people ɔmo asɛ ɔmo mfu. They are in hundreds. Nti saa nipa wei ɔmo ano bi ane. Akoma FM 87.9 Kumasi. How how can you be that wicked? Mm. Wahu wei no meka no pɛ manka no yɛ fa kyɛ me ba kofi mm. ɛyɛ rollers pɛ so ɛso mu a ɔsɛ de kɔ fare squad ne bɔ otuo pay ɛfi sɛ nipa over hundred efuo wode sikan akɔ sim ha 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 Nsutɔ bere nso afe wei so nso atɔ kama na ɛsɛ borɔdeɛ no aso yie paa. Bebree koraa bɔdeɛ no bi koraa de egu hɔ ayɛ ɔkogya ma ɔgɛn ebi wɔn atwa bi ebinom ha yɛsi deɛ enyini na wɔn atam kɔ nkokɔ ɛwɔ afuom hɔ na wɔn asesa ayi nneɛma kyɛ sɛ things that are eat up. Wawɛ wei kura nso papa. Oh, dɛ dɛ enyi. Wei na ɛfɛ no onuaba no. Ah, I don't know. Uh, it looks like. Wow. Na sɛbi wogyina hɔ a yɛdɔ amanfo borɔdeɛ koraa gu hɔ. Eti ɛdeɛ hmm. saa nnua na wɔn dua nso no etumi di bɛyɛ 4, 5 years. 4, 5 years bɛyɛ 6, 7 years to 10 years. Ansa anyi hmm. aso sɛ wɔn retwa na wo yɛ tua wo ka na nipa dodoɔ wei ɛnɔbayɛ wɔatwa ne nyina gu fam. I think regional security council should take up this issue. A very dangerous issue. Na wɔn frɛ company no to order sɛ beebi a wɔn duru no. Wɔn nyae. Na compensation bi a ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔn de hwɛ even sɛ asase no koraa yɛ wo deɛ koraa you have no right to do this. Mm. Bɛma mi bɔ a. Oh, yeah. Ɔmo ɛwɔ mmira wɔ ha o. Mmira ɛwɔ ha no asase no po yɛ sɛ obi na esi ne fie yɛmfa no sɛ obi asi ne fie mm. na wobɛ rent na ɔde ma ɔhan koraa mmira no yɛ ma wo bosomi 3 mm. anaa meboa oh, ɔyɛ na sɛ nipa no nto a ɔne kɔ rent control Rɛ ontumi mpam nipa koraa mfiri dan mu te sɛ deɛ nipa no yɛ akokɔ anaa ɔyɛ aboa bi. Sɛ wate aseɛ. Na wowɔ akɔtwitwa nkurɔfoɔ borɔdeɛ sei. Nti wo da wobɛtumi ada. Bɛma wo da wobɛtumi ada. Wɔn nti wei anɔpa wei no amanyɔsɛm ɛnyɛ amanyɔsɛm na mede adeɛ wei ba bɛyɛ. Despite sɛ Adaagye kum wɔyɛ DC. Mm. Baasɛ bi nipa ho kyerɛ na DC yi bɛtumi aboa no. Mm. That is the essence of your multi-party democracy. Ɛne the way a yɛde centralize the governance structure no sɛ ɔwɔ hɔ ma obiara nti sɛ wode ɛfa no sɛ sɛ disi kora na womu no a ebi ɔyɛ ketekete wo mu no a ahe nananom tɛ hɔ nya ɛwɔ hɔ nsase yɛ ɔmo dea mm. they don't seek permission to do this na forestry commission foɔ na wo kakra na asase na nyɛ ɔmo dea o. Oh yeah, ɛyɛ government. Ɛyɛ aban asase. Ɛnananom nsase a ɛwɔ Ghana ha nyinaa. Ɛyɛ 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 nananom tra konya asase. And sɛ wofi sɛ woyɛ forestry commission woyɛ ho akora you are hold na ɔnananom hold nsase no in trust for the people. So ate aseɛ. Nti Ghana ha apart from ayɛ sɛ Sunyani ɛno na ɛyɛ vested lands ɛne Tema hɔ. But deɛ aka nya Ghana asase nyinaa nananom ɛtra konya dea. Akoma FM Nti na ɔmo a 87.9 Kumasi. wakɔto ɔmo no sɛ aban nipa na ne ho ɛwɔ hia nananom tra konya nso ɛ wakɔ ɔmo hɔ wakɔgye clearance. Wɔn sɛ yɛ system no yɛ structure no unit committee yɛto aba na yɛyi ɔmo kɔbɛrɛ sɛ nkyerɛ assembly man de kyɛn so electoral area ne ne nyina no ɛwɔ purpose. So wate aseɛ, ne nyinaa no ɛwɔ purpose. Adeɛ nti a yɛyɛ yɛ saa nneɛma no nyinaa, Kofi, sɛ wate aseɛ, nti nipa ɛnyimi yɛ ne biribiara wɔ ne nkyerɛaseɛ ɛne ne nkyerɛkyerɛ mu. Nti sɛ wonte aseɛ na wabisa na wayɛ so ofiri nti ɔse ne kurom ni, ɔse ne kurom ni. Ne kurom deɛ, mpatwɔ man. Wɔn bisa no baabi ofiri dabi, wɔn ne nteteyɛ sukuu na wakɔ koraa no, sɛbi sɛbi sɛbi, wankosua nyansa. Nyansa a yɛfrɛ no nyansa, wɔyɛ adeɛ asɛ asawa na egu n'adwom. Sɛbi wobisa mi asa na mɛka kyerɛ, excuse my language anɔpa wei, but ade na akɔ ano adi anim a he has the gut, wanya ɛho so aba bɛtena radio so ɛna ɔno no wɔ justify. Ɔma ne nan bɔ ne to na ɔnkɔ na ɔnkɔ pa ɔmo akyɛw na ɔnkɔ ahemfie na ɔnkɔ pa nananom kyɛw ɛɛ na sɛ ɔbɛtua compensation na ɔbɛtwa obi brɔde egu saa just like that. Sɔɔsɛ asase no wa. Na watɔ asase asa na yɛ no obi nɔɔma yɛ wɔ so a na wotɔ asase a ɛyi amanfoɔ nɔɔma yɛ wɔ so a saa na etwitwa gu. Ɔsɛ wɔn ama wɔn court order dadaada sɛ ɔmo nkɔ, ɔmo nkɔ. Ɔmo ama ho ɔmo court order. Community no. Ɔmo ama ɔmo court order. Ayi nso ɔmo akɔ akɔgye injunction ama wɔn order sɛ ɔmo nkɔ, ɔmo nkɔ, ɔmo nkɔ, ɔmo nkɔ, ɔmo nkɔ. Wahu sɛ. So they have to resort to this. No, they don't have to resort to this. I disagree. No matter what it is. Na judge na ɔno also I don't know about, but one hwɛ na akɔyɛ adeɛ o. Sɛ judge nso odidi. Nti ofisa judge na ɔma una osi ɔna esi o. I'm going by his word. If that what he's saying is true. Deɛ ɔka n sɛ no kora judge na ɔno ɔte o, judge na nkɔfɔ bi na ohun sɛ ɔmo twitwa de egu a ɔno ɛnyɛ na home. Very inhumane. Fair, very inhumane. Na ɛ ɛ ɛdeɛ nso ban no no sɛ wakɔgye court order, wakɔgye court order wahu ɛwɔ sɛ woyɛ community relations manager, you should tell the expatriate sɛ masa yakɔgye court order deɛ ba yɛ kuro we no ma yɛnya abotire rainy season wo etwa mu a ɛpɛ bɛbɛbrɛ anamɛboa ɛpɛ bɛbɛ sɛ ɛpɛ bɛbɛ nnɔba yɛ ntumi ɛnso anamɛboa, then you take this action. Na afi wo nso atɔ from January, nso atɔ from May saa up to next time nnɔma yɛ na afu na saa nti sɛ wo wakɔ school wɔ nyansa saa mmerɛ wi. It is not about your investment. Miro no ɛyɛ big company, nfa so ɔmo nya no ɛnyɛ easy adeɛ wei. Miro company no ba kurom akora ɛburu 15 years nti ɔmo no ntumi nka ɔmo te sɛ deɛ ɛbɛka ankorankorɛ sɛ wate aseɛ na wakɔyɛ ohun sɛbisɛbi gyimigyimi. I wish I could see this guy in the studio. Maka ne nyansasɛm paa ma no hu wɔn sɛ wo no wo papa bi anaa wo nana bi afu ɛna ɔyɛ yi asase saa na ɔyɛ bɛyɛ no. There's a way to go about it. There's a way to go about all these things. Ɛyɛ hɔ nyinaa yɛ arable lands ɛnti sɛ wobɛdua dɔbaeɛ a wɔn sɛ anka Anglogold Ashanti mu nyinaa no ɔmo wɔ community relations manager so sɛnɛ ɛbɛyɛ a wo ne nipa bɛkasa akɔsi sɛ nipa ɛbo bɛtɔ ne yam. Watɔ asase, yes, ɛyɛ wo deɛ, but there's a way to go about it. I think he has failed as community relations manager. Mímí ti saa sɛ mu ebi koraa sɛ da obi a ɔyɛ community relations manager woda aborɔfo ano na ma buronyi koraa bɛyɛ wei ne nka sɛ ɔno koraa deɛ onim yɛ amammerɛ ne yɛ amanneɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mesi mi kasa kyɛw hwɛ a deɛ bɛba no ɛbɛ. Kwabra. Ya Kofi. Maame nti o. Yo, ya ya yɛnya akwanya deɛ na yɛnkyɛ yɛ tiefoɔ nyinaa ɛne yɛahwɛfoɔ nyinaa. Kofi, anɔpɛ mi tie kakra na kakra a mi tie no na kyerɛ sɛ wohwɛ a ne nyinaa no assembly no na yɛmu no. Oh, yeah. Because the unit committee, the assemblyman and the DC, weinom mmiɛnsa nyinaa no They represent the assembly. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛna sɛ wakɔto wakɔgye court order koraa no na sɛ wo execute wo judgement a at least the assembly should be informed. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntranscende ɛnkɔsɛe obi nneɛma. Na Kofi ne nyinaa ne sɛ abibifoɔ na ɛwɔ sɛ yɛsesa yɛ adwene. In a sense sɛ slave trade de baeɛ no bibini na tam ne yɔnko bibini na ɔkɔtɔn bibini. Wokɔ aburokyire a bibini ne krataa nyɛ na sɛ yɛde no bɛba a bibini na ɛkɔ report no ansa na yɛde bibini no aba ne fie meboa. Sɛ South Africa abibifoɔ aborɔfo no abibifoɔ a na wɔyɛ apolisifoɔ no wɔn na edi kan na mmorɔfo no adi wɔn akyi na wɔn akɔ akɔ ɛɛ skata blacks no nti bibifoɔ sɛ wɔsɛ yɛ suban yɛsesa yɛ suban ne esua mmara no wobɛhwɛ wobɛhwɛ no nnipa yi a wɔdi anim ma yɛkɔsɛe saa nneɛma yi wobɛhwɛ bɛhwɛ no na mmorɔfo no na ɛyɛ yodium yodium nti ɔno nso yɛ yodium if you don't go we fire you if you don't execute the court judgment we fire you ɔno nso suro sɛ deɛ ɔbɛdie na wɔkɔ nti Kofi yɛmu sɛ yɛn ho sɛ sɛdeɛ na Dodovi ka no at least FM 87.9 Kumasi. Regional minister has to come in on set committee to investigate. It's serious o. Saa polisifoɔ a. Ɛwɔ consequences on the region and Ghana as a whole because bɔdeɛ wei nka yɛ ne yɛ ba bɛtɔ adi o. Na Kofi ɛyɛ nneɛma mmienu o ti aseɛ investor na ɔno bɛgye asase no ɔno nso pɛ sɛ wɔyɛ adwuma no nso nya ne sika ɛna temamuni no nso no afa asase no firi ɛna ɔno nso dua ne bɔɔdeɛ Kofi sɛ wahu akɔyɛ sɛ ɛɛ ɛɛ wasitati sɛ wusi wo dan na birikyɛ ni nya baabi ntena na wosi ɛnna tena ha na hwɛ dan ne esi wi agye sɛ ɔkɔmpɛsɛte no woma ne sika kɔ han dan ɛnso kane no na ɛnte saa ɔno bɛtumi de wakɔ kɔɔto sɛ yɛ yɛ resettle no ɛmɛyɛ mmra ɛnso nka me na maboa wo ɛna mama wo baabi atena nti saa nneɛma wei nyinaa ne ɛhwɛ nkyɛn biara no ebi sii ebi sii ɛɛ ɛɛ Agogo Afram Place hɔ okay ɛ the same forestry yɛ ɛno koraa de ɔmo sisi bi dan na I like something that you said sɛ sɛdeɛ ɛsɛ nyinaa nyɛ ne politics no wosi Fuseni Donko time esi yɛ no mu a FM 87.9 ana nyɛ saa na mo kaa sɛ Fuseni Donko time. Yeah. No, but it wasn't it, but the Mairo for no more. They were there. No more. Yes, but both the May, May, Mayo and the assembly no. Mairo. Oh, okay. Mairo. Oh, Mairo. M I R O. Oh, Mairo. Okay. Wɔn nyinaa no collaborate ɛma I think sɛ asomdwe baa hɔ anaa meboa. But I don't see reason why a wei deɛ ɛntumi ɛnsi a wɔn afiri prɛko pɛ. Wɔn ankɔbɔ n'amaneɛ wɔn ammɔ obiara amaneɛ ɔhene korɔ ma amaneɛ. Kofi I believe sɛ obi bɛ ti but wɔn afa nyɛ adwuma. Ɛna wɔn conspire with the district forestry and wildlife officers ɛna wɔn kɔ hɔ kɔ yɛ saa deɛ. Wobusa asɛm bi but ma nya ano yie. Wokan sɛ DISEC. Yes. Wobusa. Ideally the ayifoɔ no supposed to be part of it. No, not really. They are not. They, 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 no, no. Because you can't dissect mm. the composition of the dissect. Okay. And at the end of the day, no, there are some people that we have to co-opted them. Oh, okay. To be part of the dissect. Okay. And at the same time, no, forestry no, a pass and parcel, part and parcel of the assembly. Yeah. Because so we agree committee, the agree committee, the secretary to the agree committee should be the district director of agric. Okay. Nti sɛ assembly no ɛnya aware anaasɛ because ɛnfa ɛmma one day I'm not defending my reform no deɛ yeah. anyway but meka ade no ama na yɛn nyinaa yɛhunu sɛdeɛ ade no esi teɛ hwɛ assembly man no wone ne di nkɔmmɔ kɔ anim no ɔsate sɛ ɔnveri the past history bi ɛɛba kakra kakra but I think sɛ yɛamfa anyɛ adwuma nti I suggest sɛ regional minister ɛntena se na resec mum ɛmfa saa adwuma wei yɛ invite Miro executives no, yeah. Directors no, ɛne DC nyinaa no, ɛne. the assembly man no ɔwɔ hɔ no they should all come down because metie dc ya dc se wakɔfa nkurɔfoɔ bi na wahyehyɛ wɔn police ntaareɛ. And that is a serious thing. Yes, that that people has to be investigate and the regional director I think say Kwashiga ana of forestry service forestry, forestry department yeah. and whatever it is you know ɔno so no investigating ne nkurɔfoɔ no because wonim wɔn mu nyina obi asi obi akyi aberanteɛ mu bɔ ne din mo sɛ yɛfrɛ no sɛ ntim no yes wɔn no ɛhide behind the police and the forestry, forestry. ɛna wɔn kɔ yɛ ɛsɛ adwuma no but at the end of the day no ɔno na ne din aba because ɔno ne community engagement relationship officer or what are the engagements a wɔn yɛ yɛ if there was no any engagement a then ɛyɛ dɛn na wɔn tumi execute saa nneɛma wei kofi sɛ nka wotumi investigate ɛ wotumi frɛ some of the 87.9 Kumasi. ɛyi ɛɛ yɛka ne sɛn ɛɛ farmers ni bi a. Mɛ ne farmers na edi kan di nkɔmɔ. Yeah, sɛ nka wokɔ akyire a nka ebi a wobɛhunu sɛ wɔn aba ha yɛne wɔn aka na wɔn akɔ wɔn aba ha yɛne wɔn aka na wɔn akɔ but lo and behold ɛyɛ aduane deɛ but ɛyɛ obi so investment a wɔn nso ahemfo naa na ɛtɔ ne maa no. No, yɛsɛ Kumawu hene is not ahemfo no nso sɛ mefrɛ wɔ hene ɔhene ne sɛ they are not aware because ɛyɛ forestry commission asase ɛna wɔn de ama community no ɛna wɔn dɔ so didi that that relationship Akuma is there. FM Ɛna 87.9 Mario Kumasi. foɔ no sɛ they have bought the property from forestry commission so they want to eject the tenant na ɛte so no nti wɔn nkɔ and you can ɛna ntimi a ɔyɛ community relation officer for the Mario no claim sɛ ɛyɛ forestry commission na wildlife foɔ na edi wɔn anim akɔyɛ this exercise. Sɛ wopɛ sɛ woyɛ mairofoɔ na ɔmo yɛ foɔ no they still need permit from the assembly before they can enter onto that particular land. Whatever business kofi asase koraa sɛ wotɔ asase firi ɔhene hɔ a ɛyɛ wo de adeɛ. Yeah, but you but need sɛ wosi wobɛsɛ anwea no bi koraa no akɔgu a 87.9 you need a permit from the assembly. Enti miscommunication bi aba hɔ. Aba hɔ. Sɛ wote aseɛ nti we the regional minister has to find out the truth na sɛ ɛkɔbaa saa sɛ moatɔ asase no afiri forestry hɔ a at least the DCE should know sɛ wote aseɛ because district director of the land commission na wɔwɔ hɔ no kofi adwuma biara ɛwɔ nkran bi every ministry biara ɛwɔ hɔ biara ne department biara no every district biara no yɛwɔ Akuma FM the managers 87.9 ɛwɔ hɔ. Kumasi. That makes it decentralization nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ birth yɛnyɛ birth certificate ɛwɔ kumawu wotumi ka sɛ wɔde badwo so aba abɛyɛ every decentralized department biara no ɛwɔ ebi wɔ hɔ nti mɛsrɛ even koraa no mewɔ NADMO ɛwɔ resec koraa no asase no I think sɛ I stand for correction anyway. Tɛkyiman ɛyi kwangoma ɛhɔ tɛkyiman nom ne ahemfo no bi ɛtuma Akuma tɛkyiman area FM hɔ no baabi 87.9 ahemfo no bi Kumasi. tontɔn no nsase ne saa na sɛ na yɛ community mining ɛma na sɛ ahemfo no ɛne ɛyi wɔn a na wɔn agye asase na wɔn yɛ kuya no Developers no, yeah. yɛ ekuya no farmers no farmers no. asisie bi yɛ aba mu ne that kind of thing ne abusua nti yɛ invite wɔn nyinaa ba resec ɛna etimi resolve yɛ nana no sakotwa nsase no foforɔ bi ɛma wɔn ma wɔn san yɛ dɛ ɛkɔ dɔɔso na kofi we should be very careful kofi yɛanhwɛ yi a the next 10, 20 years ɛkɔm bɛba o. Akuma FM Ɛkɔm aba wie na wɔn na 87.9 ɛnyɛ careful. Kumasi. Ɛnyɛ mo ara Because na ɛsɛ mo yɛ because wunim bibi You virtually destroy our farmlands in this country. Wunim bibi maka saa asɛm yi bɛyɛ 2 years ago wɔ radio yi so now no sɛ wokɔ nkura ɛwɔ wɔ faade nom ne ɛwɔ wɔ ya yano yano kumase kumase kwantia ha nyinaa do you believe sɛ wɔn ba ha ɛna ɛbɛtɔ aduane na wɔn de akɔtɔn? Nti wohu sɛ bɔ. Amansi area ha koraa deɛ wɔn nsuo nyinaa de. Sɛ wohunu sɛ yɛtwa bɔɔdeɛ ne bi a ɛda adwoso kwan so a wɔn bɛfa no Kumasi o. Anaasɛ wɔn kɔ interior. Because sɛ Kumawu ɛna wɔatwa bɔɔdeɛ sei. Mm. Over 500 acres. Nti Kumawufoɔ no mo nfu saase nyinaa no ɛɛkɔ. Nti the next ɛyi ni sɛ mobɛkɔ drɔbɔn so ɛna nkurɔfoɔ nso san wɔ drɔbɔn so wɔn san wɔ agogo ɛna wɔn no farmlands no ɛna wɔn nso tɔn di wɔn tɔn na wɔn de adua anyway wɔn nti I think sɛ ɛɛ yɛn nsaase ho dwumadie no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ho asɛm no yɛka bio ɛna ɛnyɛ asase biara so na ɛwɔ sɛ yɛtumi gyae ma yɛde si dan okay. sɛ wɔte aseɛ deɛ wowɔwowɔ yɛn yɛ kwan no ano ano metumi tu kaa kɔ around this area even mampɔnkora aduane ho ɔden yɛn nsaase no yɛnyɛ very careful. Kwabena thank you abusuafo wopɛ asase asomdwe wɔ ho a wo develop a obiara ma metwa ngu na wode asi wo dan eh, new gated community wɔ Kumasi ha ɛyɛ a lease ɛwɔ so biribiara wɔ so a Kuropɔn to Tabre Sunyani stretch eh, kwan no eh, ano hɔ a yɛagye gated community a yɛ develop a kwan a wɔ hɔ de ma so bituma abɛgye wo plot nso wɔ hɔ frɛ sisi a 0209 2533 39 0209 253339 ana 0246 2114 22 0246 211422 mepakyɛw baabiaa wopɛ asase atɔ de ayɛ development ɛwɔ filling station asase ne anything within Kumasi ha deɛ wodeɛ frɛ land number yi sisi a na yɛ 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 link wo na watumi nso anya very secured place ɛyɛ w'adwuma wɔ abere a obiara ne wo ni asɛm 0246 0246 211 422 abusuafo yɛgu so kae mo sɛ the Methodist Church Ghana ɛde the 4 days prophetic convention ɛkɔ so wɔ Jubilee Park. Ɛnora ne yɛfiri aseɛ ɛnora anɔpa. The former presiding bishop, Professor Asante na Emmanuel Asante gyina mu dendendenden wɔ Freeman. Anwummerɛ wɔ Jubilee Park na kuro ni aniwa ɛno nso it was so wonderful. Nti yɛgu so a yɛkae wɔ ɛnɛ anwummerɛ yi nonum pɛpɛpɛ ne atena ase ɛwɔ Jubilee Park. Ɔnkrato the musician ɛna ɔdi yɛn anim, anyame asɔfoɔ ahodoɔ ɛka ho, the bishop of the diocese, the Right Reverend Kwaku Owusu, wɔn nyinaa ɛreboa ɔno na dwumadie si ne nan so ne n'asɔfoɔ a ɛdi anim ma dwumadie no ɛrekɔ so. Bɔbɔden no ahyia yɛn ɛwɔ Jubilee Park na yɛmpagya Nyame mmaniyɛ. The Methodist Church, Ghana, Kumasi Diocese, yɛaka yɛn ho bio mu o. Ɛyɛ Annual Prayer, Healing and Prophetic Convention 2023. Asɛm tiri a ɛda dwumadie no so nie, Discipleship, Living the Transformed Life in Jesus Christ, Romans chapter 12 the verse 1 and 2. Dwumadie no ɛreba so wɔ Jubilee Park sɛdeɛ afe biara yɛyɛ no no. Ɛrehyɛ aseɛ on the 9th of August kɔsi Kwasiada 13th August. Dwumadie no bɛba so firi anɔpa nnɔnwɔtwe kɔsi dumienu, anwummere nso so nnɔnnum ne fa kɔsi nnɔnwɔtwe. Main speaker yɛ Most Rev. Professor Emmanuel K. Asante, Past Presiding Bishop, Methodist Church, Ghana. Wɔn a wɔka ho ne Right Rev. Stephen Kwaku Owusu, Bishop, Kumasi Diocese, Very Rev. Samson Obeng Adjei, Synod Secretary, Very Rev. Doctor Solomon Bruce, Assistant Synod Secretary, Rev. Benjamin Atta Mensah, EMR Coordinator, na afei Lay Chairman, Brɔda Christopher Larbi. Adwontofoɔ a ɛbɛba dwumadie no ase yɛ Addisgate Voices, na ɔdwontoni kɛseɛ a ɔbɛma dwumadie no ayɛ kɛse paa yɛ Uncle Ato Bruce. Ɛno nti bɛka me ho ɛ, ɔgyeɛ bɛba, fahodi bɛba, na afei nkɔmhyɛ ahodoɔ, ɛno nso ɛbɛpue wɔ hɔ. Convention Convention, ɛyɛ The Methodist Church, Kumasi Diocese. deɛ, baabiara na moakɔtɔ blocks na mode resi dan. Hwɛ blocks yi a masonfoɔ de si dan yi, ne nyinaa furofuro. Yɛtu mo fo a montie. Meka kyerɛ wo sɛ kɔ Empower Super Concrete Product foɔ asoɛeɛ. Wɔn na ɛma cement kɔ blocks mu yie. Yɛde machine na ɛyɛ biribiara. Machine na mixe mortar no, machine ara na ɛtwa blocks no, na ɛwie ahyehyɛ no kama. Ɛna ne size no nso deɛ ɛyɛ accurate. Wopɛ 6 inches, 5 inches, anaasɛ wopɛ 5 hollow blocks, 6 hollow blocks, pavement blocks, road cave, anaasɛ tiles blocks, wobɛnya bi. Obi resi dan ama wo a, ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ Empower Super Concrete Product asoɛeɛ. Ɛhɔ na wɔn blocks no yɛ papa. Empower Roofing foɔ a ɛde nkyɛnse papa a yɛde bɔ dan so aba dwa so no, wɔn koro yi ara na akɔfa blocks papa paa yi de aba. Ahotɔsoɔ ne sɛ yɛyɛ free delivery within Kumasi. Yɛwɔ Bebu, yɛne Empower Roofing na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ wɔ 0271 14 44 44 anaasɛ 0208 39 64 24. Empower Super Concrete Product, blocks papa paa efie. Awura yɛnkɔ ɛ. Wo deɛ di kan na me enjoy bra Kwadwo fie ha kakra. Hwɛ wallpapers ɛne curtain blinds a ɔde adesign ne hall ɛne ne rooms. Waa hwɛ shark design a wayɛ wɔ fam hɔ, ne fɛ. Ah ɛno yɛ 3D epoxy design. Ke me mesrɛ wo kyerɛ me baabi a wotɔɔ. Ne nyinaa firi Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colours and sizes. Ɔwɔ more than 350 different designs. Ɔdesigne san tɔn 3D, 5D ne 8D mural designs nyinaa. Ghana ha nyinaa, Alaska pɛ na ɔmanfoɔ tumi kɔtu dodoɔ paa tɔn wɔ hɔ. Fofoofo, chemicals a yɛde yɛ treatment kɔsi designs no nyinaa, na Joshua ni hɔ ara. Sɛ asase wei metɔ no, na nsuo wɔ ase o. Mekae paa. Ɛhɛn, ase clay bi saa. Enti na nkyenenkyene ɛwaawaa wall no ho nyinaa tantaantan. Na ɛbaa no sɛn? Mefrɛɛ Alaska Star Enterprise ɛna wɔde chemical ɛbɛtreatiiɛ ɛde 3D epoxy ɛne wallpapers ɛbɛdesignee a ahanom ayɛ fɛfɛɛfɛ nti ɛnyɛ nyamesom koraa na ɛwɔ me mu a anka mede regye nkurɔfoɔ gas yi o. Na wɔnom wɔ he pɔtee? Alaska Star Enterprise ɛwɔ Kumasi Adum, Prudential Plaza opposite hɔ ara. Accra nso, Tiptoe Lane, opposite Circle Mall ɛne wɔ Kanshi Ernest Chemist dan no mu a ɛbɛne MTTD. Frɛ 0200 281 080 anaa 0248 315 258. Abusuafo yɛkɔyɛ a yɛasan ba mepakyɛw mɛyɛ draw exactly 9:45 nti sɛ wonya ntoeɛ a uh, bɔmmɔden ayi bi na abɛdi star 439 hash star 4 no wa select option 6 you stand a chance of winning bɔmmɔden na yɛ ne sisi a ɛbɛboa star 439 hash you select option 6 na wawini dodo bi yeah. um, Alan nom ɛwɔ kurom a lot of things are happening wokɔ uh, Sante Akyem South hɔ a Sante Boateng and then nora nso Mama Part ɛwɔ ayi um, Asukwa ha ɔse Alan sɛ party na regrete ɛnyi Alan a they will forever regret and he will be the best and the best for the party. Mm. Oh yeah, I ɔkɔgya ma wuro Alan Kwadwo Kyerematen. Maame nti odudu. Kofi na me deɛ ɔsɔnfoɔ ntɔkwa yi deɛ. Mehyɛ da ni interest biara. Yeah. Okay, if you want to touch the Bank of Ghana, so you can look at it. I'll, I'll delve into that. Ɛne ne sɛ deɛ nipa nipa mu kakɔ yi no bia no. Mm. Nipa no wɔntumi nwini aba. Okay. Woyi Bawumia o, woyi Alan o. Woyi hwan hwan o, obiara ni hɔ a deɛ economy wei agyigya yɛ yi, hmm. obiara ni hɔ a ɔbɛtumi awɛne. Wɔn kasa bebrebe no, wɔn deɛ ɛde ɔman no akɔduru. Kofi, mhm. wo sɔre yɛ no, wate ne mpanyinsɛm sɛ Bank of Ghana bɔ kada. Wate bi da? Mebisa wo, woyi ma no. Wate sɛ Bank of Ghana abɔ ka wɔ kurom ha da? Hmm. Menya nhyɛ da nfa m'adwene di akyire nti maybe I don't want to say yes. Deɛ na wonfa w'adwene di akyire? Like sɛ ɔmo abɔ ka or ɔmo mmɔ ka no. Yeah, maybe na, over na, the year na, maybe na, I have not na, had eh, bɛma. So, na wo no wo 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 nkɔ aburokyire da buronyi bɔ ho sɛ buronyi na bi. Wo ti kurom asɛ Bank of Ghana bɔ ka wo nte da. Consolidated bank na ɔmo ankasa ɔmo gu so do agongo mu kɔbrado fɔ mo bank aka ne nyinaa ɛno kora bɔ ka. They run at losses previous years nyinaa. Sɛ meboa ka kyerɛ me. Na wahu sɛnkyerɛ wode ɔte asɛ Bawumia na bɛtumi de nipa kɔ ɛbɔhyɛ asa ɛbɔhyɛ asase bɛ Bawumia wo ala no ɔntumi mfa obi ankɔ bibia mm. John Mahama bɛ gɔ mu 100 percent. As a matter of fact, it will be in their own interest. NPP foɔ no, ɔmo ankasa no, ɔmo aso bɛtwe ɔmo sɛ ɔbɛ hand it over ama John Mahama. Sɛ na bɛyɛ gradually no, yɛbɛfa ɔman no afiri amena wei mu kakra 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 de asi kwan pa no so. Because Kofi, nneɛma na ɛkɔ so wɔ kuro wei mu, amena no a ɔmo abɛto wɔ kuro wei mu no, it will take us over 30 years to recover. So onim saa deɛ. For now, it will take more than 30 years. Ayo. I mean, they are Kusi Buafo, Kusi Buafo wɔ he? Mama bi na na ɔkyerɛ adeɛ wɔ eyi, ɔwɔ he? Ɔwɔ Accra. Ka mo ka kyerɛ sɛ Nyame bɛ tua ne ka. Ee, ade. Nyame bɛ tua ne ka wɔ kurom ha. Kusi Buafo. Bank of Ghana gu yɛ, wate sɛ ɔbɛkasa. Owura Mahama wɔ kurom ha. Wɔtena ne kɔn so saa ɛma yɛto ɔbɛtia no. Ɛkokɔ sɔre pirikyi pirikyi ɛka asɛm kɛseɛ. Onsuro Nyame, Nyame bɛtua ne ka. Kusi Buafo. I, yes, I am saying it. Nsɛm a wɔte kurom ha na wɔka no, ɛnɛ de deɛ aduru nie, Bank of Ghana na agu no. Na nsoro paa sɛ Bank of Ghana ayɛ wo wagyapadeɛ a, at this critical time, ɔbɛkɔ akɔyi $250 million sɛ wode si office complex. Ɔsi the existing one is not fit for purpose. Mesi bɛrima tie mi. Sɛ yɛ Bank of Ghana ayɛ wo wagyapadeɛ a, woyɛ contractor $250 million nyinaa no, ɔmo twɛ bɔ wɔm. Contractor na ɔbɛgye ne sika. Ɛnya sɛ korɔ no na ɔmo bɔ yɛ korɔ no tantan a ɔmo bɔ yɛ kurom ano. Ɛna aban print sika ama Bank of Ghana print sika ama Akufo Addo ne Bawumia print sika ma ɔmo saa, ɛna inflation ɛne nam soro, ɛna ɔkɔ dwama so a nneɛma bɔ kɔ a na ɛkɔ so. This July inflation up again. Wo ka kyerɛ me ana wobisa me? Sɛ me ka kyerɛ wo sɛ it's up again. Ka kyerɛ temamufoɔ no sɛ inflation asɛ kɔ soro. Wakasa wɔ kurom ha saa hɛ tama ha bɔ kyɛ sɛ mo deɛ bibia mo de mu sɛ mo sɛ mo bia gbogbo na ɛna gye agu. BEC nkɔda nketenkete a yɛkɔtwa BEC kura mo deɛ ɔmo ka 97 million mo de kɔɛ mo ti mi anya sika ntwa ma ɔmo. What is going on in this country? People must rise up against Akufo-Addo ɛne n'aba tantan wei a ɔmo ti hɔ a still a yɛka na mo nana mo defend it. Adi ntina wotumi ka sɛ I will rise up against Akufo-Addo n'ase people. Na ala mi nkwa na mi kyekyɛ ɔman no yɛsi yɛ te sɛ mo Aha, na woka yɛn ho. nyinaa na yɛ Ghanafoɔ yɛ te ɔman mu ɛna nneɛma na egu sɛ kyerɛ Ɛdeɛ na it is egu. not funny. Ɛdeɛ na egu. The nation has collapsed. Ɔba yɛ yɛ ma next coffee. Hwɛ bɛrima. Wosi wosi ho. Import Wo- wo- cover. wo- bi. Wɔn sɛ Import ɔbɔ wa. Import cover. Kyerɛkyerɛ mu wɔ twi mu na amanfo ti aseɛ. Import cover ne deɛ. When I think the tree no. Ada wo ti aseɛ ana wa wo ka twi ni su kyerɛkyerɛ de mu a. Wɔn na ɛka wɔn ka import Aye, cover. kyerɛkyerɛ mu. Ah, import cover wa kyerɛkyerɛ wa deɛ mu. N sɛ Bank of Ghana no. Sɛ asɛ yɛse ɛyi wodidi agya bi sɛ wate aseɛ nti ɔman Bank of Ghana no yɛ nneɛma a yɛde kɔ ama no no nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛnyɛ sika putuo bi de to hɔ sɛde bɛyɛ a ahohiahia ba a daakye no yɛbɛtumi afall on that reserve. That is as an important indicator as the stability of our currency. Ya sɛ ɛno no wode bi sie nti Bank of Ghana esika ɛmo de bi sie ɔmo yi tutu kakra na ɔmo de esi sɛde bɛyɛ a daakye biara atoyerɛnkyɛm bi ba a bɛyɛ bosome 3 ana 4 yɛbɛtumi afall on that, yɛbɛtumi akitakita mu kakra akɔsi sɛ atoyɛm no ɛbɛtwa. Nti efiti Kwame Nkrumah mu pɛn so nyinaa no saa na yɛayɛ no sɛ nipa yɛka no sɛ mpo ahohene nti na yɛgya yɛgya mmɔre. mmɔre. Exactly, na ban wei baeɛ no ɔma deplete reserve na ama sɛsɛ ano gye sɛ naawɔtwe baako pɛ ne sɛ aka aduro ɛmi sɛ aduro naawɔtwe 2 naawɔtwe 2 asɛm na meka yi o ɛnu busumi baako koraa. Nti sɛ atoyerɛnkyɛm bi ba a we cannot fall on it sɛ wate aseɛ. First no owura Mahama time na yɛ busumi 3 ɛna pagya kɔ busumi 4 yɛade plate na ama no aba bɛduru saa mmerɛ wei. Nti ɔmo kasa na ɔmo kasa bebrebe wɔ kurom ha no me ba bɛka yi kɔbra sɛ nkyiri ɔbɛka free SHS ɛna mɛwa ɛna Akufo Addo ɔbɛ free SHS. Na sɛ wonim sɛ ɛno so yɛ ka. Ɛna ɛdeɛ ɛdeɛ. Sɛ wonim sɛ ɛno yɛ ka deɛ ate firi depletion ni mu ɛ. Kɔbra sɛ Import nkyiri import cover ni mu ɛ. Bra kɔbra wotie. Metie. Free SHS no yɛ ka yɛabɔ nyinaa ne yɛ sika a yɛabɔ nyinaa no wote firi mu a ɛte sɛ deɛ wato ɛboa abɔ ɔsono ntade a ɔsono sɛ ɔsono na ɛwɔ mu o sɛ gyata o asɛ deɛ wato aboba abɔ ɔsono ɛnka no deɛ meka so wate ase asɛ deɛ wodi. teaspoon wei mhm. wasa nkyene na ɔde akɔgu apu mu mm. ɛnɛ deɛ ɛbɛyɛ ne dɛn mhm. ɛnya no hwee ɛti ɛnyɛ free shs no koraa ɛka bɔ koraa no ɛnu kɔta mm. ɛyɛ kakraa bi sɛ wate aseɛ mm. ɛnti ɛno no koraa deɛ ɛmfa mma hɔ hmm. saa ɛka no free shs asɛm no a woka no hmm. sika no a moawi akɔgu aburokyi koraa no mode ba a ɛnnu baabiaa saa free shs ka no yɛbɛtua koraa ma bi aka hmm. ba ɛti deɛ ɛka no sɛ Kofi Asante mhm. nneɛma na ɔmo ɛyɛ no Bawumia kɔmina sɛ kyerɛ mo Bawumia no wankasa afei na ɔnkyɛ economics ɔyɛ ane so ne bi aba bio ɛne lorry station bɛrima wo da ɛnda Bawumia ɔnkɔ kyerɛ economics deɛ ɔka no deɛ ɔka no wonim deɛ ɔkeka nti na mempɛ sɛ maso kora bɛkɔ hɔ no yo wodeɛ fa no sɛ mete sɛ woa wodeɛ nyɛ hwɛ wodeɛ fa no sɛ fa no sɛ dabi wote sɛ me wote sɛ ani wote sɛ me ee na wakɔ ɛdidi wa wodeɛ fa no sɛ mete sɛ woa ah wote sɛ wote sɛ bɔbila kofi asɔre na mma bɛkɔ jubilee so ɔyɛ methodist ni mm. i believe sɛ methodist is one of the good churches me i don't believe in those pray for me mm. churches mm. woyi me roman ni to yi roma woyi wodi methodist me sie yɛ presby yɛ wɔ me to presby mu woyi presby mu waho sda mu anglican mu maame fa bra kɔbra mu deɛ ka ho ɛno so no ɔmo mu nipa ɔmo bɔ apo nti latter day saint so ɛyɛ. Ɛne Jehovah Witness mu these are the churches mo nyinaa mo kɔ a mo bɔ mpae ma nyame mm. na yɛn mpae bɔ aduru nyamie na ɛnyɛ nana do na mo bɔ mpae na mo bɔ mpae sɛ Ghanafoɔ waho nyame ɛbɛhu yɛn mmɔbɔ mm. na ɔde yɛ akɔduru asase no so mm. nkwa na ehia na adeɛ wɔ mu yi deɛ kofi na na sɛ wɔ akɔ magazine bisa sɛ nkyerɛ sɛ bɛma brɛbrɛ a bra kɔbra yes magazine ti sɛ ɛyɛ paa wobɛka no saa hmm. kɔ magazine first paa magazine awurade nyankopɔn hmm. containers ɛdie yɛka no sɛ ɛdie atrantire sɛ yɛ ɛkɔba sɛ yɛ a yɛyi yɛsi kwa yɛyɛ gbra yɛ sɛ wontumi kura first kora na me ho mete metumi kɔ magazine ɛsɛ kɔ magazine a ɛkwa ne nyina asi hmm. atukora tɛ si wura mu yɛ pia ni ɛnɛ bɛrima yɛbɔ small post wɔ magazine. Akoma FM 87.9 Kumasi. Kofi asampa ɛsere o. Eh, yɛbɔ small post. Small post wɔkɔ wei po o apoe wo a ɔmo bɔ bɔ. Ɛwɔ kwam hɔ. Magazine. Biribi ani hɔ. Jesus Christ. Nana wohwɛ kurom ɔnam kurom koraa di da ɛyi nsusuɛ yɛ ni mímu da ne kwesi da ɛne weekdays mu. Ɔnam mu yɔɔ ɔmo ɛna gu ɛwɔ akufo ado ti so. egu no a yɛwie yɛn kɛn so no mhm. na mo sɛ wia yɛ sika egu mo mpaase kyɛ sɛ hwɛ dwama ma waho wɔyɛ nyame bɔ o mm. wo a wode w'asɛm bɛba ne so w'ani bɛgu ase mm. na wonim sɛ wiase no wode ma de koro nti a zimpin mhm. zimpin wode ma de koro nti a chinafoɔ mhm. ɔmo ayɛ no life president ɔmo sɛ in every generation nipa papa baako pɛ epue mu mm. Nti ɔmo deɛ sɛ ɔmo anya Xinping na wayɛ Chairman Mao economy no yie mm. ama China abɛdi second ɛwɔ wiase nyinaa woyi America firi hɔ ɔmo ma ne nkɔ because ɔgya no mu a wahwɛ adeɛ ɔbɛba no ɔba mm. bɛgu kuro no mm. nti meka kyerɛ sɛ John Mahama ɔyɛ nyame ba nyame ɔhyɛ da nwene nipa bi wode nsa ka na wode bɛgu ase ntorɔ ɛne ntwa to so a nana adɔ mu wo wo a wote a wohwɛ mu no Kofi Asante mm -hmm. sɛna wosi di akufo ado ho adanseɛ no sɛ obi ka kyerɛ sɛ akufo ado bɛhwie sei a wobɛgye adi will you believe it ɛnɛ hwɛ deɛ kuro no ayɛ nothing is working school feed foɔ esu buffer stock mamefoɔ esu nkɔkorafo koraa ɔmo sika a yɛde bɛkɔ akɔ tɔ nnuro enum koraa no kofi nkɔkorafo sika so nana ado ne n'aban gban koko ɔte sɛ koko board sɛ sɛ ɔmo gye bonds egu ɔmo yɛ koko board haircut ana wɔn ti yɛ wɔn ti sɛ koko board yɛ haircut mm. bank of ghana buebue ɛti sɛ yɛn fa yɛn yɛn kɔ ataa na yɛn kɔ adwa ah bebisa yɛn kɔ ataa na yɛn sɛ yɛn fa ɔman no yɛn fa. Francis baabi a wobɛfa nkwa bɛba mu bi anaa de wotie awura. ɛnti yɛn tu firi kurom ha na sɛ wei de wɔ passport ɛnti yɛ ka na ɔhwɛ yɛn nim. Sɛnkyere. Wakɔ Canada. Ɛyà no akɔ Canada ɔkɔ ba wia ɔkɔ ɔkɔ Canada na wakɔ bisa Justin Trudeau meba. Ɔbɛkɔ next week. Wosɔ ɔkɔ bisa Justin Trudeau sɛ Canadian na eh, Central Bank no egu ana ɔmɔ bɔ ka. Ɔbɛkɔ next week. Bisa no. Wofɛ bɔkɔ bra wofɛre ade wa o. Oh, Kofi Google ne hwɛ. Wɔn gugu di adeɛ. Wɔn gugu di adeɛ. Hwɛ interest rate wɔ Canada. Ɛyɛ Na mesi wo deɛ Google. Ɛyɛ sɛn. Kofi mi ni. Ɛyɛ sɛn. Na wo ni ma na wo kɔ my producer wo na mi pɛ sɛ. Wɔn ni mo gu ase wɔn ni mo gu ase wɔ kurom wa. Ɛyɛ about 6.6 something. Wo deɛ hwɛ interest rate. Kwabena interest rate 6 something. Bɛma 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 akɔda ɔbɛwu. Wọ́n ní sɛ pope bɔtɔ mu koraa wɔyɛ den a ɔbɛwu nyame bɛfrɛ no. Ebi na ato wɔn no. Ɛti kɔfi yɛ de ɛyɛ ready ɛgya ɛyi. Reserve ɛɛ ɛɛ yɛn fɛn sɛ torchlight hɔ a yɛtwɛ wɔn. Wɔn pa wɔn kɔ fa hwan abira. Kwatafoɔ no wɔn kɔ fa wɔn nyinaa abira. Obiara ni hɔ deɛ wɔn bɛyi no bia no bɛhwi hɔ. Ɛnfa nkyɛn koraa kofi. I'm not sounding complacency but ɛnfa nkyɛn. Mate. O de hwɛ last year ayi. Ɛnfa nkyɛn masa. Before COVID interest rate. Kwabra maame ntie wɛ. Bɛka Canada sɛ wa. Ya Kofi. Yɛ ti Canada bi. Obi esu n'ani wo bɛma. Ɛ Kofi. Ɛde hu. Ɛyɛ asɛm. Asɛm de ebi paa. Nipa a woka n'asɛm yi John Mahama wura John Mahama a woka n'asɛm yi. Ayi. Ee. Ayi ayi kura baa nipa 241 kɔlora 241 na egu yɛ. Ɛna yɛte kurom ha. Yɛte kuro wei mu ɛna ɔno aka kyerɛ yɛ sɛ nurses teachers ɛne other training allowance ɔntua ɔntua nti. Oh. Sanka jɔ mama bɛ ti bɛ printis kama ye de. Dodo bi kasa na mi tia o. O de ma n bɛrɛ mu kakra. O ma mi sɛ. Ɛtɛfɔ mo a mo nya nto ɛyɛ me. Ah. Raffle no star 439 hash. The next 3 minutes bɛyɛ raffle no sisi a nti bɔmmɔden a sɛ wobɛtumi nso ato star 439 hash na waselect option 6. You stand a chance of winning. The minimum amount ɛyɛ 200 Ghana cedis. You can win up to 5000 anɔpɛ ha mame nti o. Nti Kofi, yɛwɔ kurom a George uh, former President Mahama economy me ne wo nyina ne yɛwɔ kurom, and here is the case a economy no ɛsɛe to the letter. Wote aseɛ? Yɛbae no 2018, 2019 was good until sɛ COVID-19 dɛɛfoɔ yi ɛɛba. Kofi, 3 days ago mete TV ho CNN mi emu hyi me sɛdeɛ S&P fo adowngrade America, almighty America. Wote aseɛ? Because America, in order for them to survive no, ɛwɔ so mo kɔ twa $3 trillion to inject into their economy. Ɛnyɛ saa, economy no ebegyigya, interest rate ɛne inflation ɛbɛkɔ soro. Ɛna S&P so an respect America ɛna wɔn adowngrade no. Ɛni sese kura sɛ nkɛ ɛka koraa no a, nkɛ ɛhwɛ the best economy, nkɛ nkasa bɛyɛ China. Na we have suffered very well. Kofi, head cut ɛbaa yi ɛ affect Bank of Ghana. N sɛ Bank of Ghana ɛno ne Ghana yɛ ni ayɛ bank meboa sika no wɔn ani na wɔn anum, but to the ɛyi ni sɛ head cut no, wɔn interest ne deɛ a na wɔ sɛ nka aban tua ma wɔn no, and the government say sɛ ne yɛn nyinaa yɛ yɛn nyinaa nti yɛn yɛn fa nto yɛn fa nto nkyɛn. Na yɛkɔɔ 1992 constitutions no mu no, Kofi, Bank of Ghana wonum sɛ ɔmo de ɔmo ho ana? Kofi, wonum sɛ Bank of Ghana de ne ho? Parliament ntumi hwehwɛ ɔmo nsɛm mu, obiara ntumi hwehwɛ ɔmo nsɛm mu. Nti wɔn deɛ ɔmo yɛ ano ɛna ɔmo yɛ. Nti sɛ Bank of Ghana abɔ kaa, then we should blame the 1992 constitution, NDC fɔ mo na mo de baa yɛ no, because they are autonomous. Kofi, sɛ oh na wunim wunim Kofi, check it, check it. Ɛyi ɛdɛn a ɔmo sie ɛdɛn a ɔmo sie? Who authorize them? Look at no look at some of their travel allowances. Kofi, sanhwɛ governor of Bank of Ghana ni pay ɛne the president of Ghana ni pay sɛ wote aseɛ wahu. Nti ɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa no bɛtumi aka kyerɛ sika wɔn nso wɔn abɔ ka ɛka no wɔn ani na wɔn anum sɛ wote aseɛ ɛyɛ due to the some of the head cuts ne nɔɔma nɔɔma amaa no ɛbaeɛ nti all that we can do ni sɛ ɛka no there are some of the expenses bi wɔ hɔ a they can cut it down na mutumi ama ɔman no atumi akɔ n'anim okay. to avoid all such such ayi no kofi secondly maame mmra alankyerɛmaten kuro ayi ghana ayi asante mantam mu a. quick one i need to wrap up na menyɛ me ah, kofi i need to wrap up sɛn. Yeah, wrap up tam tam bɛ na ade ma. kwabra sɛnkyɛ wrap up quickly na menyɛ. kofi me ba yɛ mama dodovi ayi mama mi mama ne ayi ɛɛ yɛ ka ne sɛn. ɛɛ mama no wo wɔ abɛn mu mi wɔ abɛn mu nti wo sika oh wei asɛm mi kɔm de adwuma mi ti akura yi wo bɔ a wo wɔ sika hwɛ sɛ alankyerɛmaten ba ashanti region na sɛ wɔanya mp bɛyɛ mmiɛnsa nnan ma wɔn ani wɔn n'akyi a bɛyɛ meya hmm. because yɛn nyinaa yɛn nim sɛ mama part ɛyɛ alan hmm. wɔn a eugene ɛyɛ alan. Mm -hmm. nti sɛ wɔn antumi ankasa ama no anka bɛyɛ meya mm. because at the end of the day we are all coming back together as a one family ne yɛ move forward mm. nti mi deɛ deɛ mesrɛ ne sɛ deɛ deɛ mesrɛ ne sɛ ɛnoma bebree ɛwɔ hɔ a mm. ɛwɔ sɛ yɛkasa a yɛnto ɛbo ase ne yɛmfa ntoto akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi nyinaa no yɛtumi move forward. okay. Kofi wontumi nkate me. Kwabena meda ase ma menyɛ ɛyi ɛ ɛ yeah I'll, I'll come to that uh, I'll come to that ma yɛnyɛ yɛ draw uh, it's, it's just 4 minutes to hit 10 atiefo yɛyɛ yɛ first draw for.